so enya asem ketwa aha na betim panisem aha na betim komoden aha na futu semu a emu ohwampa ye de bebra odwumadie we so enya asem ketwa ne ye ka cho bibia se no so oba pa ho sima aduasa ana duenu enno no ayako ade akoyanim e odwumadie we so ye hwe se studio watch no ye adwuma papa pade a no so aba pa osima edu baako e wodwumadie we so na bronya chibosomia etosomienu no ne da etoso aduenu enum enne 25 February 2025 Grupo Twedia Babasa Yadom wakutwa nso ne nanka nso wono ene boss adai Timothy Newsum Sapresiames Siki the King of God first and no things shall be added unto you. Yansha rade ene ne tene kane na dia kanyina da oso de beka ye ho e wodwumadie we so enya asem keto akra weni Sompa Asem Mpe Nipa no yen ene ye dia futu sem a emu ohwam ade bra wiasema nyina na tentene abrabo na mayedie enso ekoso dwumadie obeto omra samonka sa ene ohne yire maame yeboa akua asuama bronya abrewatia wo wofia ye hwe wo falumba kwan sabre wonyamai na mi ogidie kese ese wonam kwaso a wo ba enya asem keto akra na producers ye no mo edi dwuma eye kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so twamani na so hwa na ye begina Koko Search Fletcher wo mo ebo dwuma enya asem keto wada wuruma na omudi bia to aprono so na ye betu no sre ene abasa ewo dwumadie we so na ye de ama ya hwefo ene ye tiefo ye ka kire wo bibia se ewiase asetena animu abrabo no ye ahwe nipa yie ena asem a me beka acha adasama no ewiase asetena animu abrabo no ye ahwe nipa yie na empempi no de waye wadwe se wono obesere no wono na wanhwe ya wobemia wokete ama wiase asetani mu abrabo atumi afono enuti enipa ne koba afru esane nyina no na wahwe ni ye sede beya ebema abrabo no so akonkai ede ama kama Kevin woyata wone Ransford omo adawroma na social media applications no ye nenam so na ye kro enuti no ko Facebook no so Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana eno so YouTube wo abogafo ade no Twitter no so adwuma subscribe say afufuro hwebi wotie bi emfa free ho we ne Sompa Asem Mpe Nipa no ye ko akoyanim ten kofuro bofo mpa bema asuketu ameyi pebre na asa ya Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo me na meti atwam nam dia Asem Mpe Nipa eko bose asase so meni funtum pa katachie srebia bonchina na atwentwe kodi awu atwam yansa ne akosa me na meti adwam na ye kajagum ewo Kumase Mountain so Ghana Mountain so ewiase afa na nyina eti adwumadie we bi enya asem keto akra bafo enema bometabamu papa menam soro me sign and form enu ti ka kire obi na obi so kan kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no omo aka wo ho na omo aka wo ho obia omo aka wo ho so a omo ba ye omo ba no vim enya asem keto akra omo na samo bibia boko de for sure bema srebo boanche nana bibia boko ya we no de ache na misusu se enye nipa nya na anya ne se de anya ne nra ye bai na me hwe so me be kasai for so enye so easy obi didi samre kura na kasa hia no na me de na koto hasopete ye didi ye koye ba ye ne sebe abaifu obunsa ho ye ne wiemu atumfu obunsa ho ni nyina kini amfom wo mo nso amfom yen ya ba betra ha ne sese ya we no ne ye de ne na me fa ncha kese ma odifo ata Japan what squat for junction me nwa pani kwandi asaso no kwan wode nam so ya na ano den obom chidom na me mama sita hotel sita kel hotel samre ono so ni nwa ni mpon da forma enya asem se ne papa o se ni nwa hope se ya man yakọ se ya wonim sita kel ewo Light FM
opposite wo de ko budo no okay aha sitake hotel papa ai ya ma me no hotel tie ya papa na ya ko ide ofu ya nche ya fans nyina ya ba ye o mayade ofu so mayade o enya asem ketwa ko we se nka brede ya san brede from Mampokum down no so mbese de achi ne yakọ Sompa ya dwuma de oku say ya san brede from Mampokum emo bi ahu achi kwa emo bi ahu achi ekwan so de ya fa Sompa ya nsankyerene ya nsankyerene ya se be ma omo so anso asebi na nsankyerene ya Sompa eye no ano odin e be gigana for ano odin on say yen true somebody mu ba bia say aha na esese BFM station ba beja Foster ne mpanimfo ene nyina ya kan bom say yenko because bra na Yesu Kristo Nyankopon soma ayifo ma makọ fence Israel no was na dia na ebedi asrei so was mese munko omukokodi nkonim omukokodi nkonim yebedi nkonim etiminim se nkonim die baba ahafo nso nkonidi na nenam ano nenam na free akoka mampon adwira ne ade mpatamwa ani kyesem kroman nyina ahafo so nya bia eno so aboa eyeyie enti ofo so yedi dwuma yeda mu nyina ase ya ba nso magye efew so afa ne yehuhu ha afa ne yehuhu ha so na no ya ba ye hwehwe anti na no ya ba ne ani ntome na mo ofo so ma memfa kwanya we so na keme omo ton ka no muton ka sa ofo so ya ba sre du mle bi won ma na bibi si na se nipa no kura kasa mpacho obi person no kasa ebi akora akro no chia chika no kura ebi a menyini ni me na ebi a me betue sika na mo meji fafo ne ma na me hu saye no kura opani pa bi ho kwakudua bia obi a me chenye kwakudua opani pa bi ho ne ye hu ni pa bi wa pake ne ka makoton ya jitu manyare ne mo fafo ne ma na me ne nkasa me hu sampa o se menye ko no ye ko ni si ya de ankeye ye ko ni se ya fosu nkeye ne mom se obetima jipanimu bi ko ana obetima ji obi ko nso te na wonyi bidia ene na ntwa yi o ye jam ko 3 million mama ni receipt nso kwaku ma jisika 3 million mama ni receipt ma me ka sem ba ko wa fidie we fune mede a chopa emu oden ni adesredia emu oden pa e de bema Ashanti regional minister mo Dr. Amuako hene senadwuma die nyina be kama kemefo no mo twe wo mu ye anu de kemefo no makamu no senadwuma be kama pa na santima be fa ne tampa afra ni abonisi didi se one of the youngest minister pa dia kwaku se wan hwe wo mu yi a o be yi na se atwede enu ti na me intro no me di ka kire wo se de ono ko ne wo ba no de wona wo sere no pa hweniye omu entesa ye hu hwe ofosuo no pani o hoyi sabi wani afi minini pa emre bi so mu tumi kasa na me ka kire wo mu se ka na o maton ne nye me ni problem o but ofosuo me ko ma afra koma e wo Ashtown me ba ni atoka ofosuo me pie pe kai anyway ana me ko na me ka kire wo mu se ka na mu ton ye no ka me ni problem ne mo manfa bibia anya se ya fa me ka muso munim se ye cars eteme ba na menya shock na mi wuya ho na akume ana me ne wo mo kiki no mo ntia ase a chain na the American no mo ntia ase se en kure because what to bi ka e de ko no man ka bibia nkyere obi nipa ne ba ne ka so munim se ye cars so ti nipa no so o pressure e no hu se ne ka so no wuya ho na aku no na wo achi nipa ye ka asam kyerɛw ene wo kasa se fafo ne man na ne nkasa wo se menye phone no ya besre ya papa don mani mama woni na pamfo se o man fo mo na nsi fo no so mo do mani bewe se ekwankwan ne ye beye ena suku nkwan ne ye beye na sa no man kitinkito o man hwe a me si nipa be de yaw ni yaw pa ena be sa to abati yaw enti so far mo de 300 mama ne receipt Dr. Amuako na de gumi se nipa so ne yire ya adwuma ho nipa na ya che ne ka ne yire ayi adwuma ho kofra ne yire ba ya wo se papa ne nkasa ne watwe na ko jancha so de yemra ne nkasi kasam na ye beda papa no ne nkasa ya menya o ma gene 3 million o ma ne receipt ofoso ye ni nsan wo bi o ne mo ma ayi asante man koso ene ye pe
3 million wa money receipt papa no ye be ko akwaji receipt china ejanumre we say 3 million wo de kwa dai ye be ko akwaji receipt to towinfo no wo china kata chobe maka asem we wo se aba wote so police ni a wote so a wonye ya wo aba wo ya wo ba wo ne be ya adwuma won hwe ye hu de wo ye da sentina maka cha regional minister say hey adadafo na akamu no onhwe omu ye poison what na jefon a menye ena ye dan ena ye ne saa ye pa ne saa na police fo ya no mu kote ye si gina ha na ka bidro no hu watale ne kura na wa hu say yes from traffic light o ya no akote o kota ye dan o kota ye dan ye se fo watale na ye to ma wo ye ne to atale ne ma wo fa gina o me hu say yes ha police ni gianti wo kura wo nyina we de ya ne akote wo duru amasi mo e ma acho stop ma acho e de kuro be ni die ye nsesada ye nsesada obozo manfansi ya asemo tena be kwa akwaji receipt towing for no tena be kwa akwaji receipt kwa ku de bia obi che on pani wo na kwa ku ni wo na so na soma wo mana we the office wo se towing ni de ofosu mini problem so ton ye eno de mini problem wo ye na djuma na mmumedu medu ofosu ni panti na nipa ho fine ebi kura na wo kase ya che no mina me se on fa phone manam ne kase musa sampa se makwele mo che no wo se dabe menye phone bia menye phone ampa musu ji sika wa mani receipt na bicycle Ghana hankwa na bicycle ko bi boto mansa na dai akwa ba ho ni eji ni pedi Abraham Tia Shadrack obonyumbe se ma wani na ho obozo Ghana de na nyum bi obo enti regional minister wa manani an na kwa me catch yourself regional minister obebo do aba woko me catch your pray me kama Ghana ni bi achim yende Ghana se namu anu enye yeda obeye me ko ebeye fa ebeye ye nkranhye ani daso me na ani daso wai de ehu kwa regional minister wa ba de o ya se on be pafa na chi hwe na uza konfo Ghana ha konfo no wutuo mo chitokura no masa atane atefofro we dio we nya kokro to me se kumase na ewo no amafo sheche be sabotage no wo de hwe kwamwa wo bi on position MPP for bo opposition NDC for bo opposition te chise nipa na no be yaduma no so mo promani ye a na original minister on baboa ba obi aso promani ye media de me kan che minister ne se o ma na ni na ho na anhwe ye ni pa bi be se ne nyuma ofoso de wo mu ni se senka ya ban djuma kuro bi ho wo ye police ni na di nkwasase ma bo busu anyina obi anko police da wa share record ni nyina wa share busu ni nyina ye mfa anya ha but ha senka wo bi de yi no eni kwase ye postu ni se wa di boni wa Ashanti region it is the punishment say ya de ne ko nkoko anasa kura bi ase ese se run attack ne combat de no the next time no wo de atuni ba before towing for no etna baba ba give receipt no am prepare receipt ne mayen se mo amfa receipt na mayen e be ko regional minister wa ko bona mane se ne mfitiase mponi ne be kwa ko wie asem da wono ma metia bibia boko afoso nyankopon ne medine ye so ho ye kama pa na me no family ebinom frame na wan so otiama e ma no so ayira ye no so nkofo na wokegetia na adehyeman ho ekoja wo no tamomode ma no no aso so steady ano onte hwenti nyame ya adoma wo china me se won hwe no mra na eni hu dwuma emfa ema no nti afoso be ma nyame ya adomo a mesre regional minister Dr. Muako hene se ye di jawa ine ye di aso eno nti se wasi nkete aboso so obedi regional minister ndi adwuma da nanim na one na obeto one no was some of the ya find say aban nyuma na se aban enema bia na se nyuma ko bia aban afa nipa bi ma omutuatua no wo mantama ase no ma na ni nko emu ba ko ene ba bi ene frecha mami mo ni din o mom to ka o nya me ya adoma they should prepare the receipt we will come for it say woni nipa ni di ano 500 me was bageni ene ya fa 400 de black na me kola frecha wife so kola so me ntina se o sha se ye adwuma o ke menye ne na semra kola da ho kola mpo na ka bibi na bia 100 cities adum say nkwa aban kofasim ekọ nipa bi mbotomu
and can confess my buy confess me na kwa a flat rate we be see na da ho it is here the 500 ya we your body we ya 500 e to pa na court yan strength to 24 me court baby okopake ya no kura security for no kwa immigration for no security for na director ni say on pake wo ho baby a no pake no mo say mo pake wo ko pake ka we yachi na enye system no en work here baby I said the system is not working now what to make you did not live like they say bia what bad came for na nka baby o two car no what ja notice bi wo ho sheet of paper kura na what try dia ho say e came for na beto car no obi about them sacro for na bi o ma beto car no kura ko and say ma ka tan no mo ya no na say yes e be ye adwuma me gan ye develop ebi akoye nim dia some of these petty issues no e was so mu how we be dealing with na nya so betu kan na che se enye nipa no mo be ho e na wo twa no kirikiri me ka yin so kro koto ye nche yo se cars ne do so ne dia akokwa ye se ya srewa obotam ka si etuneshe umu ya kro kotam ka we se omu nim se sika ni be kra dia na se was address dia se lawyer lawyer mu is that the dress a walk and walk out no? Thank you to the amount for taxi for the I said there was the address in the Usuka that would tree. Wow, it's also Bema. Church now. Came before baby or one more to we can. In fact, a big year, you be so you made time. Sebasa ya to check my club walk on one. A big pnafu a woman, a book. Adami Chamako Roman, his sister, Mianka, some sister, Fia. Sister baby obi amacho ni ku Mr. said tomorrow me ko na so baby say wo sha na ma na o se baby na ko fo no beba wai bra ko simu na ka kire me me mpana ka meni no e na wa ka kire ne se na o mbeba ntimi wo hye ne niema e na o mo ni mpana fo ni kunu fo wo mo ni ayongo fo mo de o mbese sa ba o se ya tam niema ni nyina de de gu ka mi de ko won sa ba ka niema so ni ya chemu ama wo kwota na won seka wo ko bi so ma kwa na etua ni de ma ni di su ni ade ni ya twa so. It is high time says Omuko Toka, Omunya notice war. Nyasa obi ka bokura we you know. And no mu ni sase wa ya blunt ya sa. Shada nya bodini bia meka se kura wa uto ni kan wo nyini chao. What it? A true here no. Akosi 60 years o nya akura, ko se chi nya akura. A true here. Na ka sa wo mu twitwi fa no so rough rough sa. This o mo se nipa na yesi asa maka sa no ya na se se. Obo so be masa su ne ba bon ni kemefo ni bi no. Won mu nya doctor mo akwan ka chan so on sa pomu nso. Waya plant to buy cake to akọrịtụ onye na kama ya mo na baso na ni dwumadie na waya so okodie no ofna ni hwe keme ho department ahodo ni nyina wo ofna ni hwe wo ye ni titiro na they are witness wa ase no chira they should prepare receipt for us ni di the fletcher for concert fletcher omo fanto receipt no so chira nyame ya adomo a ye beba abadwofo so bema ma ye nkọ ye no na tiefo na ehwe futu sem na animu enti chira da kria metowinfo no receipt ye ba abagye sika no de mo agye awie and then na mo receipt no nka mo ho mo de yenim se na nka mo ho nyame ya adom ochena mo de mo mfa maye mo receipt no na nka wo mo ho office no mo and then na receipt na sa ntichina de de yom de bi beba enti o mo nko RCC o mo kwa kwaji bi aba anye sa regional minister so betese wa manani an na ho kurum a o be gunani mu ase Ghana say 100 billion and 20 billion yes na me kan na yes ko America 5 years wo de kokotena ho 5 years meje de enoma bi say nti ofosu kronim de nti na Donald Trump pama amanfo a ebi hu ehuri wo okogu ye de nkram egu bi so nye bibia o Africa yi wo problem oba no behu sa no ma woi abreche sa no ma woi bu careful nko ba bia kron nye sika nko na obi kwa wo kopre o e wo krom o but kron pepepe ye adwuma emra ye adwuma wutima wasom dwo ba kroimu ubeka se seven prejudice wonnama enkra na chensiu kankabi chensiu kakape chensiu ade nko akro bani eti kwede bia ye betra kokobo wonim se media kwampo de kumasi akra de omu dwaye nyo mutini ya adwuma omo se ekro nanka FM station say social programming ki ejai e kumasi because feature na ID card na edan komo first no sanka uchi obi o ensem tronia wo ye adwuma boa nation no etika bibi kura ni anka ye boko asem
kwa yenhwe ni se wampake yi a omche no mdiche sanete ya mom ye se security na kire ne se pake ha obaya mo be faka of course o match no kwa the receipt ni ye pe so o match no fine can say baby o pake ye no security for ni mom na at the city na ma pake wrong place but no pake bi ani wo baby no pake no no pake ye o de akọ pake baby a any kwan so pake fine security for na directing yam na pake baby papa e to go receipt ni na 300 cedis o che yam ya de wo de kokochi fresh a de mi hu no se na o ma ye adwuma na yonum nyina no munya no munya ahwe to mu go baby a edo ho o mu ka baby edo edura no mre dia no mani asuja no ma ye adwuma na yonum ma ye adwuma munya nanka we menya ho ka case bi se no nanka no pa morning show nanka ma fo eye case because sabe se obi chew na wo jiw sika e wa bam se aban na yi na so so nya sa adwuma no ne ye chew dia once the crown na see show receipt na ko aban coffee wan ade we wan enso ye ne nya sim na wo ko ebe ko we na broche na ke mesiga na ankwa na obi se akwa ketekete wo se ma top polisi nya ye tia case bi ba wo se o kromo akoye wati wo ya wo si dance street assemblyman nya no ese kromo polisi nya ofin so ase wo fo mu nyina sa akoya o si kun na obi assemblyman ka se me dia polisi fo ahye mi botu ahye botum efe who bondo oya so na aba ho aba so am pa baby abroche so wo hwe no ma bia macho my pa wo ye bouncer ya na beti susu an ho odin police echi na wo ye mere because embenare no yes fansa gustia so ni nsa begusa opa make attempt say wo don sa ko na obesutu embena ye adwuma ayasem agi krom ha ayasem tida bia na bebi atale ni pa no ayasem ogana me okay ya fa KM for nsensem no ento nchen ye de adwere de achi a wanhwe ya ye behwe asu frawo KM echene baba gi receipt eno de no doubt baba gi odofo Asem Mpe Nipa dwumadie no na ene se atwen apostle Kwame Kwaten apostle Osei Bose obeba na nso so no minim se traffic no a eno ti no yentoa so na yemfa futusem emfa emre yahwefo ene etifo odofo na futusem a mede ebre won se eduru baabi a yesusu kasa eduru baabi so a ya ye wadwe se wo be wenwa so bete waso na watia asem ansana wo be ka ho asem bi a waka ho asem eduru baabi a wenwa so pa so obi abeka asem akiro no eduru baabi a tie no mienu eduru baabi so eduru baabi a empentem muaten saa na ye ka cho dede bi se eduru baabi a ya afo wani so hwade ayen simfo nan na nanwumere mede ebre mu na menu na meka ho asem poto kasa no beka cho say speak less, listen more, react less, observe more. Na eno ena mede ba ya sante kasa twi mu ede maamo no na enne no meka mienu pe ho asem se eduru baabi a ya susu kasa ma kasa no bra fom sa na sante kasa no beka kire wo oduru baabi a obi wo ho a wo be kwan your person wo kire eno ti na akwa asante nwoma ni mo be ka kire wo se kasa dodo empamponko obi wo wa utumu se yedi ama no se wo ye kasa no ma wei asem wo be ka no ne no wanhwe ye wudu tiri eboboduam eno na ye ka kire obi se sa kasa wo kasa ya tu di wo ho no kasa wo kasa ekwa akoye nkonkonsa no eno na ye ka kire se speak less eduru baabi a yesusu kasa oduru baabi a obi wa waje contract na said obesi aka obi wansam agu ne ho fi no eno na ye ka kire odede bi se sente sa eduru baabi a yesusu kasa speak less kasa dodo no a amadodo no a koye ntrotwa amadodo no akopiem wa afiase kasa tenten no a amadodo no a ensem a yedi gu obi hu fi no sente sa o eno ti na ye ka cho dede bi se eye aduru baabi a yesusu kasa
Empepi no wona empepi no omotan ekasa bebre ewa afiafie mu. Omotan kasa bebre ewa adwuma mu. Omotan kasa bebre ewa awade ase no. Kasa bebre ewa dwaso no. Empepi no ya na ye fro mu akonkonsafo. Duru baby a anangoma won nanim adwata won kwa abrochire so abrochire asem na woka eno na ye ka kire obi se eduru baby a da no ho agina mo kakra ne bu asem anichie na so okoye ho kraman na aposu wo a eduru baby a obi de sikan anase bo betumi abọ eno tie ka kire odede bi se eduru baby asem a ense dan fa ho no eye abu nanichie ne susu kasa. Maame ye ka kire wo se ekoba ne saa na se wo se obi gu wo fika ho asem a epepi no ye tie na ye tie mu yie ebi kura na wo nsem a wo ka na wo ka papa de amawo eno to listen more asante kasa ne be ka kire wo se duru ba bia de wo se wa asa na otimi chia no pa saa na de wo sua wo kasa nso so no oti bone hwene nanso so na nwumire me ka kire se enye kasa dodo bia obi a kasa na bekọ akoda ne konkonsa enteduru baabi na so bi ba be kirem a kire oyi a na nwumire me ka kire se ye timu yie na wutie mu yie no na wo famu aba wutie mu yie no na wo fa ho adwene wutie mu yie no na watie na sopam sede be ya enkonkoye otan ento oni obi entemu eno tie na nwumire asem a ye ka kire wo nyina ne se asem wa emfa wo ho no ye susu ka ho asem na se ye ka kire wan kasa asem no fa ho so a na watie na sopam na kwankwankoye bone amfa to oni obi entem yakopɔ ya doma bochina mienu aka no ye besan e de abedom ye tiefo eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo ne Oforisuo. Speak less and listen more. Omna Samoa Ebedas na fa etosu mienu aye dia start dwumadi ya kamfo na ya boye tiefo nso abaso mo hwe Oforisuo amemfa kasa we kwanya we na menkam se ye kasa obi riskande na yi na empedo do na ye maame no sa riskande ya omo ntia se ene ye nwan because ye ne asante mamu de twi no ya na ebo amanfo because ne metima kasa nipa beye miensa ena omaba me fie se omo presompa e programa ye nyina omo nka baako e programa ye nyina free morning show eba besi sompa nko sports bibia nanso enya nanka minim sabro bi sports sa enso o se onya de pese kan se bia ye kasa mo riskande na bia se bia se be poto kasa no ya ye nkyire mu twi kakra eno an se be bia wo hu friend say nkwankwa yi a omoye tv wo suma wakola bia na bi se enko fremra remote na wo de chinchi mafidie no wo ka chanse wunya sompa na onhwe ma wo de kan twi sa obehwe e de amam me ame sofo jima ene se na onu su hu me se omo no ma hwe mo sa me hu eti me so ma che nti we de be se wo mo hwe na omo hu ye no wo de hu nkwankwa ni bi na ka chanse wo pesompa ne mo hwe a wo hu na onu abehwe na ye kase poto kasa risk and no se bia eno ne nchase wo mu ne se mo nhwehwe fa remote ni mo behwe no de amanu anya sompa program bi ye nko ba bia ye wa haya na ya chae new sompa nti na akose ba bi sa enti mo nya ne sa na asumdue mbra Oforisuo bema wo se speechless me boa speakless eno no my your friend say Mutini Michael Jackson bonyo bi I think say saa nyomo no gentre hapa na asechire no ano odenne kasa dodo no ya na debia no ye kasa se obi o kasa bebrebe no Oforisuo ya na mese ne doso na ye beka nse mese no ya na ye beka ne se ebi ye ne kre na mo hwe mu adodo na because wo hui ana walk na de bia wo ka mese bia no
Oforisuo se we nipa bi a we intelligent na se wo pese wasom dwu wo wade ase ba bia wo tie wadwumam wo pese wasom dwu pa de a susu kasa na wo kwan bi so especially yenya yensem trofo ene dia betom wo Ghana Oforisuo ene wo bitimi create asem to obi so na ono ne page na wo pese wo korre no ene mete ba ko bi obi se ya na ye metan wo TikTok obi se ayi aba ya friend say Kevin Taylor ba me ya wo ne sekan wa ha chese ube komu no se nyame ampata na onye obi aye intelligent a wo de be ye twapia atowan ye kum Kevin Taylor cha eno no nko chese aye no ma bebre obi kwa tibi create asem to pani pa bi so no da beto ni page asem wo hui e ba ne sa na wo yiri bi wo adamfo bi wo nua bi wo babi na no ye ne pete pete beja babi akasa sa no akonya mane ene de Ghana isi ko no so so be chewias na wo be kasa na kasa bi a se bia wonte de gunua bi so a wo anhwe ye bebusa question bi anyanyam bia no akaya no wodi wani kosua yi ehu yi ewom sampa case bu abeto na obi eka bi ba ye besre obi case ba na ye ka anyanya bia opon wasampa ana opon wasam Oforisuo ya to wobo nipa bia ya sama ba bia mutimitena obi won mo pekasa pa o nanso hwa ne wusu ye e won kasayem kasaye timi manipa obi gya ba bi kasa mesi wo ba bi gya ba bi akasa ma ne kromu a ne kuna hada ba mako 5 or 7 ba bi obacha bia ne yere oba bi ba bi betima gira ba bi Oforisuo kasa wo beka no nyame ampato beka se Ghana nya ne dia ba ma bi betima hu oba bi open inti kasa wo beka no nyame ampato ni wura obeka se mo repray e wan for se chempa na se oba nso ko bi ketens no ko nyanya bia na repray e kompase this a time yenhwe ekwaye faso kasa chenipa especially in some trofo adena nkasa no obi ho kura no Oforisuo ontu ho na mon korre se baby adeni se tie ni se fita se yesai na no bi atin se lawyer be church me kai ifie no ho asem na me kai ye ba ha kura so ya nyanya santie ni bi e ya futu sem kese pa wo se wo de ko me we sem twa na ko baby no Oforisuo ye di watemwa eka ya ihu wanya story awi but Oforisuo ene de ne ehu and then Ghana obi apese wo kasem kese ne ye kese nipa somasi di wono no a ene ye nsem trofo akasefo bi a ye nim wo ankura bi wo efie a omo pese omo sua nsem twaduma ene omo mankura ne bebre ate asan because of say ono na eka anamoma o kama ni program ayede eso wonte da o sa na ko efie mu asa Sompa FM nipa na oni tifie wonim ni ba bia won ka na sam wonye ne hwe obanwini kente ene ntoma de ahye no ama na pepepe oyi na no ba bia nyeye bata na meka sa asem oyi na no me bi meka me so betima for bi 100 million wode be chew obofo bi wansi de obekum enne o kasa akire wo bi e wo ka asem ana udia ba bi di obi nkomo a e di obi hu nkomo a me sradu mra bi a ma me se eno so che yese o pesa do wa ya me fewe bi tenant ye nyina na be ha da wo fie ye nyina o obi atua ne sika ye be ha da wo fie wo be ko fie bim tenant wo fie oni e fie wei e die na wo je wo be ko adwuma bim eno sa ne wo ye pie firi ha no ye pie firi ha wo beti adwuma nim one day wo se di onima ne se wapon afa ne bag okofie eno so ada san kwayen so ebeka se Mpe Nipa sa nipa nya nipa no mpe o ye wantete ye ene wonyen ye onipa bebre ye tete wo mo ye onipa bebre ye wo mo onyimi ande na sa papa yi afren sai ayi ye nwan wanya ne ba bi ko firi agogo yi wo se medwiri mi hu o mi de mi frantuma gunti Kofi B
me dwene me ho me frantomago wo bi wo adwuma Oforisuo wonya ne da nanso opekasa pa kasa ya na ye ka no eye different na wo do ne doso wo de ye bia wo de ye se wo koka bia gibia di ne yi obi afiri ho wo de ne se wo kokasa asem na koka to di paso etisa wo de ne se sa di pa na koka asem na to so na no adwane mo no Oforisuo obi akasa amen no obi anu adwane apɔ no adwuma mu me de bia meka be se panifo mo sika o ma bi enwuma no ya na edu bi o mo so problem Oforisuo afọ nya nto fam pa o sibofo o wadwuma pa be pam no abre wonya we o sibofo ani ne tifie a de o ya de pa no Oforisuo wanhwe yi a wo be pam no wanhwe yi a nipa wote ofie a o pa dwuma twitwi etwitwi pra nyamia mpata de won kobi de wonye bi no asem obaba kato sa nipa so wonye obi a ye leader o ye intelligent pa wo be pam sa nipa no later waka se ye mi hu yanka ebi dia reho obi tafia se sa me Oforisuo me no ka se wonya hwe o asem no ni mu hwe de we se ketia nwia to no so no eye kasa na e be sre me de masam ba wie no bu on ma sem afiti ai no no obo kwanten dimike ko gina ho akokabi nipa nso onim no say a tear breaching bit mabo kiki nipa somasi oh sa no te de bia kata cho be maka asem bi wo so mo no ma men ka asem ya dwuma ye ese so hwe ho wie na sam o kan wo se ye ne ansem trofo wa sam ba pe di wotan wo be kasa sa na wo te do wotan no wo be kasa Oforisuo sa na wo te so hu ba bia da o mo ansam wa sa na wo te abrowatia sa no te o lumba sa no te enso wonhia oba bia da nemom de odo be kasa da bi brai de but sa time no ne de ye mfa da because pemsa ye for doso o wiase chen wo mo pe nipa se okay etu ye nipa bi na wote wa unkasa yem ade a wo ka no me se no so nchen ye se na ye se no ti mu sai what be page ibi say the nipa bebre na hu yetifie kra na no bie na yesi social media na sa TikTok ko wa ye masika itade wo hu ye no ne wa ketia to nipa no so na wa de akwaje sika masa ma me ka sam cho wo bu on fa na sem nkokot obu oni court sika bato ka sem to obi so a obetima bodu agu enena me station bi krakete a wasi so oba ya ne sister ye kasa cha na wontie ko e de duabo ye no wo hwe ni before ni after oba sabe ne ntosi gyina so wonantu na ko hwe na ne de duaye no entan ka se bibi ni wiaseti wo kreti asema to wia bi so be very careful very careful mamitia. Also, we should always prioritize actively listening to others rather than talking excessively. Sometimes, also be Kasa Pancho, not dreaming. Once one needing Koma or Casasa, Maupla will be. Now, and when I hear catch will be I said, more now will Casano. Now we're free air Bawan Casa Fena and Francois and Airbem. So always, I was here prioritizing actively listening to others rather than talking excessively. Of also, Bema, say we no be a dinkita home, and I say we no be a dinko mo. Now say we active listener, we will be a what they why dream na many panel and one asem na walk and one paper na ma usua ne ma foforo wa brabom. Yes, nyansa we no eni ba ko fotirim. Yeti hede bi ada ye ka futu semi ye de aba. Kolese a wono beba no womu dia womu beba no fo so be ma yenso ya ye fa bibi frame. Because abasem bi wo ho a wotimi mu se sa asem ye nipa yi ka de eye wan kase wa brabom asem na wo ka. Ana se bi krampo na de wo ka na no kure pawo na nya sa nipa wo ya na nka menim. Maybe me kwa ya sabi e bi na doctor na me ne book appointment ne maye. Nurse ni ana o ye in charge o ho no eboaboa patient a wo aba ni nyina no
ena o tu omo for de nyamesem ne ade ma wo no mu akwa aba owie no obekirekire ada no na ye benada ena o kirekire days ni nyina wo se memenda ene se da no ya na asase memme ne nipa ese dodo na ne ya ekosie nipa eda memenda mesie bibi e wo sada no a me call hospital no every woman ne ho days ni nyina o kan ni nyina e de kireye na e ma me nyanyansasue bi se a me ya kan ni ban so no enye sada no a days ni bi wo wa me nim se bi asekire ni titie na so no ne ni nyina da esan se me listen to ni se no a wo kan actively and as attentively nte no e ma me nya bibi efri mu na utie wo bi so so for so be ma wo ka sei wasam a oni tu dwa o hene yiri sanka mentie wi ya ni nya anu ye papa mfa ma bon safe ma mane e de afri wo asem ne ho abribi ye be se ye tie wo bi asem bia no na ye tie ne ye bia no e ma ye nya ntia se wo asem ne mo na ma ye nya ye fani sen adwea esombo am ye de anu ye papa nso so etimi abente no ye se wo ka na wagya bi nti na ye wo pro bi afra ne keje bi no ema ye wo awade ase ema ye wo mpnatwe mu wo be wo se woni ne kunu ana ne boyfriend de kasa na asem no a wo ka ne nko ana ne wo poso se kana ma se bia so se bia ku be ma na asem no be ka ne kra de ne esense onye na adwin se obetie nti no ohu sa ba bia wo mu enam so amane awafo dodo na no wawo afie ya wote na wade ne gunsu onim esanse won kunu no no wo hu ma na wone won tie se won yire no no wo hu wo musa so ofise won mu ntie wo mu asem ebia be ma na kenyansa sem bi abasem bi wo mu sanso na me ma ne bitie vice versa kwa ase no oba na ka asem wo ehia pa so be ma waye kenka bi nti no yentimi mo ne chem so na aye hu bi na ma ne bi on kunu no won mu tini nyansa adakoro proba wo so oba no aye se nantwie wo hwe ba bi fa ko oyi na ni so a eyade a won twa na ni biem aka wo bi ama wade bebre no egugu emplatwe bebre egugu ama abusua boko ano se wo listen obi o hono na asem oba mo na wo listen to na asem na wutie na asem ne ye no e ma ninya ahotoso obi kura po wo mu e ma ninya ayafa ne sen eniema foforo ba ne mu se a menye obi amana tie ma asam ma makoma kura pa ye dai atom ye because tie obi asem wo se a wo hene ye me ne mo kasa wie ye kura po no makoma atom ye ma ye okay enti mo na ye no ne ye boa foforo no so mo do mo asem ba ne nti no ye hwe na eniema bi wo so a ye observing the more of also be masame no wo kasa de mo na minya eye contact with you no me no de bi wo ho na ene ma bi wo ho se me ye body language bi wo ho a won sa me no wo kasa na me bo mitrinko obi wo ho na na ese o se enya sa na tie na ma wo su mitini ade e ma nipa ne hu se wo ne wa eden enya contact bi on enya connection bi ya mudi komotem ma ebusuan pokora po ye den e beto montam ya kasa enya ebusuanfo bebre dodo na wa ama no enya ma me ma ne wo mu enya papa ma ne wo mu but yetimi nya ebra ne adaje ne yede ya adwen ma wo mo nsem bi o mo de tu ani mu ntino ama wo no kra so ba be pe wasem ama wo no kra wo sa anya nua krampo ade de ofru ma me yam ntino eme anya connections etimi bua ye wa abrabon ba bi ho na bo comfort so be ma because what me atie nipa na sem e de ama ne ntino e ma wunya connections ntino wo ko ba bi krampa wo mla wa abrabon ti ye nhye sa ne ma we se nso ne fa mo bre betimi aboa ye wo obla kwanto na enem no fo so be ma me das eti na ye ka chiro bi en na nwumre se kasa dodo empamponko enu ti ye susu kasa na kasa dodo enfom so pinu a eni wom ni aka chiro dede bi se eduru ba bi a wuti asem wa ye tie kwa achire na ye so betie na anu ne ani a wanhwe yi a de obekwa akọfa aba no enimu abufuo no wanhwe yi a na akọfa asem foforo e de abrewo eno ti ye tie sem so ekọ achire saa yoba mu a ebeboa pa wokyena akamienu yebere ya dofo ene yetiefo ewo dwumadie we so 0551 0551 0548 na 31 0548 na 31 ne ko emfa enko yanim hello hello baby afrefre udi katachi hello
Otimeka. Na bajo mu news mu je na je mana. Nyame ya adom a ye hyehyɛ ye ho obete Sompa news nka. Why? Ayo. Ye hyehyɛ. Yo, ye nya news ka. Ye beba no vem. Beba no vem pa. Hello. Osei. Yi. Osei. Ayere. Ahidi. Ayere. Ahidi. Ayere. Ahidi. Lele. Eja siatro. Osei. Oba, we party na do any contract one. Masumu kuchi. Number you police and here there. Come pa. We contribution no. Basket no ye adwuma. Oba, shit. Oba ni no ari. Oba na Sompa Bianca Sanono because basket no is share na football colors. It's the jada. Onunum nuro miemia ne nkyere wo. No question say, o ka mu kwa ye se bob ne dey, ananse oba. Oba na se nje ama bishop ngba na ofure mo fa o ma samwa. Ele ba na se. Oba, no question right to be nko bobu he ni to di jirewa. Ye ni wo mi ni asali akasaso. Ofure futu. Wako. Hello. Yeah. For our school year. Kajaji. Maybe aboko dear. And I am for Yentil. When the Mefa Kwanya Sonamacha, when you were better for near Chief was a magic wrong this Sompa. The reason I know Roma, who come in Kata. Yami would to me. For me, sir, and I am with the Papa, Obiba excellent. It would be a little look at my banner and a bang in the young father catcher. And we will get the access near an excellent second. The general less out. Yeah, this Ama in chair so in Asem Mpe. It's here, it's for me, and why. So, Mefa Kwanya Sonamada, that's a woman, it's a queen. Okay, hello. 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 Ow. Hello. Hello, Timeka. Hello? Baby, I'm free with you, Papa. Hello? What Metro Kappa, baby, I'm free with you. Hello. Hello? Yeah. Ajuma Dase. Yeah, don't change much of the shop that you run about. Ujina run about no sope. You can run about to the sope. Obri konfo noche ne statue no esi ho. Every one at the statue is your family. Wapaja ni tia hwewiem. What you get to your Bodi anu kura no. Na asantema sunsum sikadwa no wasofiri suro ekura no. Also sikadwa no sufo for plan the Asantema tiase. Our be can cosma asantema. Piao. Na me fere kwatin ke chodia for na ko asantema e tu for to ya. Na me change na kire bi that village too. Na ko for gas we send bi. Na ka tell mo kan Nipa Otewa. Chocolate and listen more, send your kind. You go out on the Masimbian and the Ikia, but I can't worship. Until worship when you're winning yet. But I want to be can work it. I said this answer, this answer, and once worker, and then you are clear, that's not a problem. If you're about to have to go to another Kibia, you're asana patasa oke biawake e patasa oke biswa lecture that will be no. Okay, hello.
Sompa FM. Ano ti ni e ka chiro bibia se eduru ba bia yesusu kasa. Eduru ba bia utimu sa asem onim ho hwe, onim ho maache. Na nsoso odina no bekwa akotum. Akwese madam fu bia mani tua no. Asem utimu so onim ho hwe nso na oyi wadanse. Hello. Hello, Oforisuo. Yeah. Oforisuo pizza and immigration tickets. Martin Canada. Oforisuo daroma, ba me fa ko tsunami chop ni pese apani you. Abi wa jaga o ti go do good tech barber shop. For some tickets na ti go de good tax. Na Oforisuo na tuma ya pay. Asem Mpe na se yebesha ebe to na mo ikabeboa yen na Oforisuo Nipa bi tie wo si wo asem wo ye na okatuni nya so na eme de o mata wo ka se bi ko se ye hwe hwe ye titinu eduru ba Nipa bi mo han ban ye mo ne tie da kape ye tie de ya pe na nsusu o mu ti se ke mo se wo ye se lafo na o ka something ko so na wo ya die bi wo bi ko ti bi an ka so mi da me han dan na nso obana o ha de ni pa na ni to si ya no bo so asem ya oke entu so ni pa no bia wo mi to ni na no so ne se bia o de ni prefix ye wa e bia ye mu bi na bia ye nyam so ya de che ne mo bi wo a o chanto eti Hello. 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 Ma me baby afrefre wudi. You better good evening. Ma jo so. You better come on. Osei. You better come on. Apomie. You better come on mukano. So come to pa. Na akasa mo ebi atumeda. Ni akasa mi o ti fie. Onye adwuma. Ela fi ama ko ka tell say. Niya, adwuma we na me ye. Niya na mo adwuma. Ntebe ya ma me no nyina ko ye adwuma no. Okoya, papa ko di adwuma ni nyina. Man kasa. Amma kasa no yo oba wale fo a, ni ko ba da wale. Na so enom tawon tinu. No me ni kun, ente me ya fine. No ni kun se me ya fine. Papa ni akata ma je ginu mu say on gino pinti na wale ne be yi ebe abeda ne me boni say bi ni bona me kasa na say iti na ma na say no mpe na wale ne so waka bla na mi ni mu hwe Na nim ho hwe. Hello. Hello. Sompa FM. Okay, ye for friend no enyina emfansi ya obi ka kira santiman wo bi kira santiman ene enwumire wo so Asem Mpe Nipa dwumadi so ye ko computer so adwadie emna sisi ya. Ade. Tina ma ma hututu no oba mi ntini kura. So wa Ayo senior. me dey ade adan herbal product I am me be bia me na ma no mu no chef dan herbal product we ye dan extra we wono ma wa hututu ni mina. Ade. Tina ma ma hututu no oba mi ntini kura. So wa Ayo senior. me dey ade adan herbal product I am me be bia me na ma no mu no chef dan herbal product we ye dan extra we wono ma wa hututu ni mina e be jai. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. Any also that problem there. Senior. We see a dan proke. Okay. So we dan proke. Okay. We see here ni na e be jai. Sa we dey ya mi shira. Come on, do about the friend dan herbal tonic. Woni ma biyo. Minimum pa na se na mtumi ndidi. Na mtumi dan so. Minye bi no me no. O chale me taibo pa. Sa No see a. na fight okay na so. Koko yare bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na mo ja nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena se
na nso mi shia dank fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho ne every day as that tell boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara o nimfie dumienu entumi numbi wobenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebye die nkrato yi atu ebi ki aba go se e se di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eya die paso esa do bi abo mo beji binwe paso abo mo beji binwe rana benu bio paso e abrimpo mo so mo beji binwe ti fifue maminti ana fufue one more prayer fue one papi paso e paso ti fifue maminti ana fufue one more prayer fue one papi paso e paso no minyansem wonto manipa wonya mfiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etua fra homa turufo 0533 770 490 Adi. Oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who said that will complain with sissini cocoa? Epe ajiwakade. And no who jack a sepan and neck. Could brew a yama money mema. A yoko ni sisilia redrook a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And my memajina brand. Na a yemay. Na Edusa was the same bravo we. Sweetie, may you come on my mammy Adramwa. What does ye a ye chuma? It's a living testimony. Koneko Judy. What can't keep ya damn Obie Timinumbi. I just append for 1 woman for down for any the onion fear do me. FDA Aji Edwadi Nkratoi Atum. Okay. The Obano enya atrase. We are Sompa Asem Mpe Nipa asisema pomente me ho ase ena ade bedan dwuma ku ya. E be pene puma sibere ne de amawo. Ne nyina nkamfo ano asundue bu ano ko awu. Ma me mo akwaba. Ye ja. Oba pa na efre wo sei. Pache me de Sofia ansa. Sofia ansa firi he ne baaye. Me firi esu afi achiase ne baaye. Esu afi achiase. Ma me wako 7 sen ya wo de beda Sompa Asem Mpe Nipa se enkomwa. Wadaroma. Mako samne se mene be ma mene me kuna atena se be mfie aduana na echiri 20 years na echiri be 40 years na echiri aduana okay na be mfie aduani am se February 10th na owu ye nya mfie adu na ne maame ketwa ene ne sister Penny eye ukunu maame ketwa ene ne sister Penny o me anu na aka abom nti no edan a ye si wo ye krom onu ukunu na ka bom si ye me pa chwan ye si da wo ye krom fi se ye won kola anum nti ye si da wo ye krom ne he e wo wini ba ho ye fra gomu apotsen gomu adintem sorry gomu adintem nti na ya adwen ne se edan na ye si ye no sabe se ye firi ha kwa ye nye ba bi atena ya adwen no ena efe nso na ne nua ba akon so wewu mama ne mamienu wo ye ho ne ade enti no enu enti no ye betumi aka nkwala na afua na anytime bia de bia ye kwa ye nyina ye ko enso papa no wu ye no me ko ho ko ye eyi ne ade enti me kura me de safo ne ade kotutum na ne menim se ekuma ne maame ne plan ne amo plan no o ma plan ne sesei ai enti no eno omo ye sa wie ye no na efe ye wo mo agedan no e de amema han o mo agedan na amema han emfie duni enti nkola anum na papa me ne nam eyeyi no so o mo ko school so o mo didi so o mo ye den obi anka ho hwe enti bosu ni nsia no me ko ho ne ma wosi krono de sei ye fra gomu apotan gomu adintem sorry gomu adintem wo firi potan na wo ko
Womu adinte. Ho na wo firi. Me pacho hen. Ukunu so ho na wo firi. Me pacho hen. Nti aware no kra ye. Wa kuma na ye friend say. O de free share anso. Ena wa ase no so ye friend say. Ono so de abra sanwa. Ye fantifo. Me pacho ye fantifo. Omo da so okuru so sisi ame no ka say. Ekuma na de oni ne kunu wo Taifa Accra. Ena omde dynama high. Me pacho na abra hajira na de abra sanwa na de ono okuru no so. Enti no edumre bi na efe June na efe no ma odin mami ama me baketo na papa na wo no mfie num no akwara se wanya mfie dunum obewe je chess nkura papa me nyeska mpo na me de ahwe akwara no enti me de ebufu kokoro no so na me ka kire papa ma me ne se o ma msafo na nka me ndem na ya de cha ye hu kwan faso odidi matam ka kire me se papa na ware me fi suru ho de nsem mebre eja menso nanka mensenom no esese me bu omo na me hu nua ma ekoso nteje o kan me so me kan bi kire no na me ka kire ne se de na o ka kire we ma o so kan bi kire no eja wadawro ma o ka kire me se me kura me hu hia me hu ayi ekaka be ma no waye na ade na eja pade na be ma se omo ebusua de na nyame a wadawro ma 1990 so no be ma no ye se yensi dan ma o ma me nti na ye gusu se ye 1990 me kwa na makoma asene ho me gusu ye dan na mmom akire ne nua ba ma ne nua ba na ka se ne wo ka ho na mse okay o ka ho anya hwe wo si dan ma na maame o mu si dan ma na maame anche na maame ne wuye nti maame ne wuye nti na chese sa dan no eye maame ne de nti so no ewu mpa wo nua eyi nka wo dia nka hu hia se ye de e ho no wa konka ni na asese wafa nti ewie kura egusu twa na ade ye frɛ no kro kate ayi wakuma eku aso no ekuma no so so no so efu den papa wadawro ma me ne papa na atanse be mfie aduana na ekire nti den se megya ade na ma wo ukunu wo ye mfie se be ni papa me kunu no February 10th no wonya mfie du 10 years me pacho wa wari bi me pacho de bi na ne ho na hwɛ wo papa nyame we na ya no I can't do soon. If you last week in a soon, Kuma. Young coupon, the ya now, number I don't know, will be up a dome me. And I'm so be up a dome and said, Juma, na me na papa so ton cement. And said, Juma, no more yeno. O woo yeno cement and not a bay a capebre will be or I know a bit cement come here, meaning say, or be quite of Fabi no abafa. Na papa ye wu mprom to eja nti cement phone we ba me cement na yin na wo book mo almost getting to 500 bags of cement e ka de metue bi eno kura mpose asanka system ile na SSM mesantua mintue nwie na akola no so ono so wo je chestre na chese e so ono so jai school wadawro ma no na ma jai school ai sa minister or de koko tuatua sa na ma na fi wo jai school nti nanka mpesa me ne baso kra oyare na ma ne enti efri se wukuru wu ye mfie du na busuafo no obi ammo wakon mada yo wadawro ma am say June na me call ho me de bufo years ano ana efe me ba otoso mi enu no omo friend ka kire ne se me ma ba ka se akwara na school ni ade na first one omo ma na 10 million nti omo 10 million na akwara se ma se say na se na me se akwara wonu ye kura mpo san ya na 10 million mpo de na ebe ye ye de yam ase no de man na me se me sai ni de me ntumi fa ntena se sa fi se enkola no ye num mo ina so obi ahun twai pani ne na ono waware enti me ntumi enka se nti ano me fa nche no so omo san de 15 kan ho na ye 25 million nti wadawro ma sana omo de ama akwara mmawe na mbisa sa adan na bronya bre na omo ka se akwara na mbra na omo maji omo papa no ema no na me wuye na me ni kunu eni mpana ne de na se me ka ho ma ebusuan de ehwe sa de no na ye wie mpa bi ayada ase omo so me de me ha adwe me omo hia me nti akwara nketewa mienu mema nketewa mienu na ofre omo koye na se o di dana ma omo mekura mpo na minim nti ada akwara se ma ye ka se na me se mumu so anti mumu ntumi nka se
me na metumi akasa bia say na madase nti me kura me to tra ayi me to ensa bi sa to drink bi sa nka ya na ada omo ase kwan omo fa aso nti na nka ya ya de nka hu hia na so kwan omo fa aso nti na yese me da omo ase obapa okunu oyen krata wada uruma ehonu mom na wanyen krata fi say na ya dan ba ko bi ehɔ na pepes bi kura ho no odi ko ye krum nti ba bia na maame omo sima na maame da hɔ na me kunso ye kwa da hɔ no enuama e wo hɔ ne ade nyina papa wada uruma me kɔ na omo yi enuama ne nyina afiri hɔ enam saa han na omo de mante omo yi enuama nyina afiri hɔ nti wo bi sa wontumi hu pipa bia sɛ sei nti mentumi ndi ntum sɛ ba ma ne yem krata wada uruma oyo ho ade me pa chiwan abusuafo no baabi me pa chiwan twen na ye no di for somewhere pre cancer center ko twetwen komomra cccc eya Asem Ghana memha o eya Asem Ghana memha papa na ya na menti ase se obi ene ne kunu bebo bra na nsoso oh ensem we de Ghana nko na bccc wa ha o ma mi mfie aduanan ni akiri ni okwa awade ase ne kunu wu ye mfie du koda num egu ni so enkoda mienu ye ne kunu nuanom ne kunu nua ezu egu ni so na jeso makoye nson ma mi wonya adwumo wo beda hwe wo ne kunu adwuma ye cement so a eka wo ma mi gusu a otua Sabri kura wojinamu a wo say tua kanu aka 6,000 which is 60 million titizika no emfie duni ayasem ye no di for Samapre Council Center awiye birim akwankyere papa odi for ba ko pe na aka no obukuma se monten so ne Ghana man nyina utwabo so mpoko aburukyira akwankyere odi for Samuel de ma abogafo no enya asem keto menhia hen boboaro no wo ejaba family house eho ene odifo edi ne dwuma panipa memo akwa aba ofoso bema ejosu bro bebi aboko akwancheja jakokko papa aso jakokko na so na ene ebena esome kosome dwuma bi a fosu etetete yi nyese kasa na yede ne abeta ne asore ko dwuma bi so ayenso oye obi ho aduro na so ayo ho aduro bi na aboa yemfa ncha kase fi odi for sama so ye na yencheche obi bia na yenkanche obi bia se enoma ohun no wi ase no ya eye fefefe no nyeso easy o for so de bia me kasa ase mo che nipa da sane se obi a one ne nam bia na wo kosoro no ibi ekoye no ya busana si ye pa enyo bia na one ne nam a oya ade a obeka kirewo na adasa ye pade a de bia no ono no bekosoro na wo kofom intina odi fosa ma be so dwumade ya sene se obobo dawuro se ono obi kura na nam na se wo kosoro ana no ma bi nkoye ma wa ono aba ne se ma kire na kira kwan se bomoden na de fa wasembra beje wa kwan kire ewiase na da hono maka kire sa asem we se mesi wiase na wo kwa obi kwa awade no wote ho be ma ni sika na enso 7 preduasa yedo oba no ene ne yemu no manyina ya won face problem bia obi so ti awade ase sika wom na enso yetano enye yize baby ofa ye no ena amfa yi de bia me catch o se me se onipa dasane bia ti wiase bia nipa dasane betima se san o sebre na nim na wonim enuti no di for someone ba na se ma catch o se bomodi ya papa yi aye adwuma se radio so radio to radio catch o se brabaja kwanche o manhia baby awko ye twa wa benti wabubu asum nia nanso nya wa do pam mre ya ebede na wajo wa home tena obi bia wutie ye bia no ye kanfo odi for somewhere amam se bomodi kokogja kwanche na kwanche kakra bi edenti na se ye kire oba bi se sofu bi she lungu sofu bi sha o na nam da bi o wan kasa wutie me no ene wa brabo ko sei o ma no mo wa brochire na nyanya bi o mu didi ma obi di
what they will call ye ampa wedding and engagement ye one and yes and that's an kaunu what they are saying and no man fat and ye quack my catch was here near baby memo and sit there ye will to ubi bet my sound shep bra a crack take it when you'll be a bonnet now I'm here go for you na krana ekosku na krana ben se akrana maami nwia akosunsuma hu se akranda cho be ni pakese e wo ho okota akrana kwa so o che na de ya na dwen akrana di kosun ade no wo yi na dwen na free akoda ni tim bibi mamu ana we besi ye Ghana mamu ana we besi na nim na wonim usom na wai obi ba kwa abrochi ono koye no sebe ai mfie mienu kura ma akra no wonders we obi ba kwotena waye sresrefo ye srew to anamon wate maami a wote dwom maami a wote store dumre bia adwuma ho hia na dumre bia to store ni mu kakra na bompa ma o ma ani wabusua ofosu obi kunu obi kwa wa ni kunu enye oba ne forto enso ya ka chense oba okowa no ena ye ba lock enye wo ba no be ma no wo sika pa ena me bie no ma bi so a che nipa be ma no wo sika ade bia esese be ma ye bia wo ye nenso okowari se krim ne no ma ekofom ye de akosha na yere ye de aforce kwa ntu yo ba na ukunu ukwa wade a susuma aduane ne nam ene ka mu tiranya wo de tuanamon bo a ukunu wozo se ene mema de ya na edu mebi ampa bo ne ade ya so de ti ya yire no oba bi so le wadidi saa on de oni man se ni kunu wo sika ukuru adwuma be ko form ya ka kire so ye balok eti tuanamon kwaje akwaje odifo sabo ho e wo manhia ajaba free abusua fie udu manhia filling station wo de manhia traffic light na se na ye de number no tudwa bo mo de fa number no me so mo ye number no ready mfa number no se mo fa number na ofre na udu ho manhia enya yira kwan sabe me rafo eko akotwe na opese wutu ofosuo wakwa enko yie maka kire se ne ya yesi Donald Trump na se aman bi so ha ye den ye pema enne na obi nso shan na ye de apia woko obeko so akoso vibe ti de bia kasa se mo twe se entraw na so entraw to so nche sa edume bi etwa na se Ghana no ana wiase na ye buga to anamon akwankyere keto abi odifo sama se wo de wo ba bo modi to handkerchief white na fabra na baja akwankyere keto abi na de tienie obi obaja akwankyere se mo meka obi obaja akwankyere na oduru fie pe ofosu obeduru ho na bronsam na odi nachi no ayi sa de odifo sama ka che ni nyina afinitim no no ade ne pe eno de oyem we ya amwa bomodi to na monti na de papa number tudwa ukwa na ofi se uko odifo sa na sa refie wo so anase se unima yi kwa na ode ne number boys ne be church ne number maun a church nsem ni nyina de amaun uduru fie na se wo refie a frɛ odifo me ba wona se ma ka che me refie emfa wo penko e bibia na akoya emwa because one kasa to no seven producer ye pe dada wa wonye mwa wa wudo kokofuo wa seven producer agudie bi wo wasase so ya wa chese seven producer so sebe sika ye de todua ni die wono nanfofo be makatachi a wutie me enka wo na wuyi sika wo fie we die be ma bi wo fo wie suku nanso adwuma bonse de adwoso abo akoko eno di for sama so wa chene sem brana so ye e wo manhia ajaba free abusua fie o uduru ho de number tudwa bomode fa ukwa nka wasam difo na behwe no de akwankyera egu akwam on difo seven predators on one kasa na sofofo gbaja akwankyera ono ne de ya akwankyere onti asore wo yedwuma adwoda kwesi memenda no miensa etiafa number ne tudwa na bia no bitikam ana wo bi tie mesro bomode se woni pe kura na fa bidie bi na fa chrochro odi ayofoso fa chrochro ne bomode fro di for some boy ye pope ken anadwi frɛ wo fra number na obefrɛ no on be ma kwan akwankyerɛ no na ye hu kwan be fa so bomode bro di for some boy ya fa number 2 da nko ofoso number ni 0246
6671 7117 0246 6671 7117 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Eye Kumasi Menshia Bobuano Ejaba Family House. I want to do for someone a tenancy free a that juada a copy memenda. Na adansia ekoso Menshia Yasem Ketwa Yasem one na omupa kwantu ya ye feli omo ba Nyankopon na modi for someone so samo musa kan krata afoforo no eye bebre one na okwa awale emfie bebro de wo ho na onya awo na enne omo wo ahenasa ene ntafo eye bebre one na omakwaji asase yantam no mutu gold na so mo ko masesa na tie nko a mo mo apie wo kumase manhia ahemboboa no Ejaba Family House odi for somebody akwankyere to form emma o sisika eye japade no eye bebre man we de anya na asam kada wato kokofuo afiri obi nsam na so kokoo ne da ho no yantam na afeso a wasesa half bag obod manhia ahemboboa odi for some akwankyere no enne o ti kokoo no de ewo ho ne de ewo ho nia wato niema wo ekrom na nso no okofa niema begu ho no ma na ayeka oba manhia ahemboboa no beje na kwankyere ene se yetu oguso ni ato entrance emma ohaw ni amane no enchechire wa manfa duro no enum enku hu ansa eye Kumasi manhia Oforisuo brabe hye odi for 101 ade ba ko a edo manhia ahemboboa no se oba wo be hye no 101 eye cancel nko a onya asole brabe hye no ohaw ni amane no obeka de wo honom no na owie a wasade anopomasible ama wo obi se mananti machini makwa me enye manhia ahemboboa no da bia me kan se wananti na wo ma manhia ahemboboa no me se odi for somewhere Oforisuo nko ba bia o eti ba biara wonam ba biara wo no twaso nyampa wachina odi for somewhere otenase wase brabe hya no 101 na onfa ohaw no anopomasibre ema Oforisuo woman bi eba hon last 3 weeks obaaye no wanyam ekobe 2 years and na obakọ hospital yesi akura ne dem ade bechi yesi akura ne nem saa 2 years ni last Sunday ya wawo entafo mi akwankyera ya adwuma akwankyera tofom no akwanyem finhia mienu ene wadam echina wonam ene wadam echina let's obepie manhia ahemboboa no ene wawo ntafo wonderful so echino ebia na yale uma bia obaye ekuro pa so wo hwe ne nan na uhu nkase no waso onim ba bia onfa nchini nkoye nkuda no nkuda let's obepie manhia ahemboboa no eye 3 weeks ene kuro ni nyina ni akata eti ohaw bia da wo so ye woma no mo da gie ye yi wo mo so mo nkofie nkowu ni asese o mogu ka mu abepie manhia ahemboboa no na no omo nanti bedi adanse ahemfo na omo nkonwa ye agie firi omo nsamu no bepie manhia ahemboboa no na akwankyere tofom no omo nsasa ka omo nkonwa ebia wo ton ye nto Oforisuo eye Kumasi manhia ahemboboa no Ejaba Family House eho ene odi for somewhere tenancy free eda dwoada ekopem ne memenda so na ohwe nyamemba fa number no na efrodi for Samuel na ohaw ne amane bia eda oso no wonyi efri osoma 0246 6671 7117 0246 6671 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 Kumasi manhia ahemboboa Ejaba Family House echina da odi for some otana ko kase mu akokọ je na watana se baby piala wo bia fra number na e dia to dwa no na be hye odi for Samuel na on prove ni Nyankopɔ tumi no en kire wo so de anante wo de achi ni eye wagya pade bi ene ye bu nsam agye
etra me yansa wa ade ne ye wodia so ye wona awale omadu o mawale fie so na so omo hia mema npa ba man ba fie okwa a omabiem entenase ye wodo no so ne ho ofepa na so pia the whole month ni onya be ma ba kuma ne nse ne pe wo ba be se ne pe so no wa anya ko nse ne asebisebio no ye obi kunu okay bra be se odi for Samuel no fa akwankyere ento for ma na so ehu awrade ye fa ye man to dwa the number no is 0246 6671 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 Kumasi Menshia Ayembo Chaba Family House Jakokona so Jakokono aso okay yani Odifo Sama Prayer Council Center na etwetwe komono do for ye komanhia hemboboa no ade bi adane konua dawo so eno na Odifo Samuel say ono de wonte asode nyame ama no honhom waniwa a wode hwe ade eno ti brei na woma wakwankyira ano nam na ano hye na ade bi dawo so no ma brabo ntumi enkonkon kan no ompagya mfamfiri so eyetietie ayemanhia hemboboa no ya Kumasi menshia hemboboa no odi oduru ho a omo ye nkonwa no busa omo se ope Odifo Samuel obi ada bekire wo eno ti yenko menshia hemboboa no na ade bi ada ne konua da so no yenko pagya emfamfiri ho asemwe ni tenten ni titie mu an se Odifo Samuel echa da wo trase eya asem kese wo Ghana amam hapa o obi ni kunu abobra wone na wari emfie duana ni akire 40 years plus na bema no afrimu a abraba abami ene ni krubo ye nyina no maami asew ene kuma agyennwoma na boso etidie ben na abadie ben na asie eya asem o man Ghana mo hanko na asem we bitumi asie maami baby a me mabrehwo pa kese ne se ukunu kanu a uja na kire wo ye den na utua ifiri se onya adwuma papa na ye na me konsu pa ne ade na be store na be store nti anu na chini so obi ka se ya na me kotua obi ka se ya na metua ne ade nti metua bi aka system na mentua ye ebinum so nkrem fonde bebre kura de acheme se saa amra na omo baaye no na me na mehwe ho meton cement ne ade nti bebre de acheme nyame nhira wo nkremofon na de che wo adawrma Christopher na dwomo ade asase no wo sekrata na so me pa cho de me de ameto Kumasi no eno na meton force ne ade papa ne se ya basa na obi ani ho na o ma me nkotrek bi nti me hwe nkola ne so eno na nde me wo ho pepa Kumasi de na me ho pepa na ho de ne de me ne ho pepa tache sekrata mia na dan no so na me pa cho de na moto asase ne firi ho aho madawroma na asase no menene mienu ne ai se ebusua wale nti saa kuro no so no kuro no so saa ebusuafo no na se wo pebi ne ade am se wo tu nsa esa de bibi kakra ma ohene no ansa na efe wo hu sese na wasigu dan wo so abusua wade na kire se wo bekire mu a wo bekire mu sei ebusua ware no one me papa yina ya ebusua baako nti me papa mpo am se na no papa na ene ukunu me pa chiwan na kire se kwa bi so no wakuma no so no kwa akoye wunue o na ye de ye nim se yase ukuro mpete odu na mu akebika na de be na asie saa sensem we na asantefo koye so tu ware wo fa ba busua wade no sanse se wo sika
santinim se ompese be kwa bonten ye krom krasa no modie no saa na wo ho saa na chese ya busua wade ensoso mu mmia okete eda na wo mu dankora sai me pa cho eda na wo mu dankora enwotwe 8 mu siwie bosu kama ye siwie bosu ahe fana na ukru ton cement no eno de kumase ha ti hana mbobo bra no a ye fi onya accident kakra wo no ye adwuma o mines boase nti onya accident kakra wo nti me kra efiri abaaye no no asi yankwa han da na mseja wo se wo ma me nya ye dia me so me hu bra bi ama bo nti me di me sika sa amra na ye 13 million na me de top rot no wo esu efi a chance ho no empanifo e wo wura mu no bia na wo fie said odi asem na beda Asem Mpe Nipa Krono so no odi asem na da mpanifo bi se omu di wani ana me pa cho a chance na ye kurom no mu kurom ho wada wo mo ye kurom de bebre kuraka ma ba kumpo de on kro ye ne hi sa ma no mpo na da wo ma otumi yi na ma ayi mpo dan mpo yi ma me bebre oyi de ma o dan kro o twa o picture na ma me na ayesa ma ka 2020 mi nko ho wo kwa ahe fa na wo koda na so aso no atsem kiti se ne de ono de ma me ba bi ahwehwe maso kakra ne se edan die ana asase de ukoto a e so ukura ho krata e so site plan nie wa location nie edini guso plot number so so na udin ka ho kama na ye menwanwa se wo de wo se muni krata bia kyesa asase no unukuru na kotoye na beda ne hu se ya busua asase ana so unukuru na kotoye wadawo ma ha de kumase de ande me wo ho pepa nye kumasi asem na yeka umfa kumasi asem ma ho de na usu ukuro mu fante nye ho na wo kan ho nkomo na yedie eno na me busa wo se asase de wo kokoto na empo nanano de achew opewa asem ufura busuo no kura no a wo ye pepa ma wo se de dachi bi wo bin hawo usu de ebusa awoi wo se pepa bi ani ho na beden ne ehunu se asase no ye bema ne maame dia na bema na busua nkasa twotworo mu twodia no akosi daisi so yo wadawo ma ohene na ho no samre omo nyina ye busua papa kura ofa asene no nti aye na meka che bema ne se samre na mawo me ba eto so 9 na meka che se si aso so obesi dan ne dia edan si dia eyi sa se wo se o mediska we ne mai tu nsa gusu no we yo pepa na echine bi samre na mawo ona mi peti no no se mama eno de ma ye ni na na msesa wogidi ya na me mpesa ba ye akofa asamaba no so ma ye bibia na msi yo ene so odi wu ye ntina bebi a na enu ama wa ye tidfie ho ne ade nyina me ko ye kra na anu ama no ma me ne nua ba yi na o moyi sa na o mayi na afiri ho se wa ye bibia tum set sen ne nyina awentumi nkyire ma me enipa enye katacho be ma ne kan ye so ne adasa deli ahwene yie ene maka ho asem me fiti dwumadi ase sesi e be kwakwo ye hwehwemu okuro no so no mo so koyi pepa a kire so omo dia ehe na abefa adansefo awo mu wai se onu kunu ene si da no na empu asase no so kura ho abakosem te sei oba pawte de make kire wi efri se asementi ase enim na me pagade akokoto kura no a e wo si nya krata se kumasi didi oso wo krata ti se be ma na kwa bi so se wudi wabro no ye pepa de ma na busua no obede hu enti anu mpo me ka kire be ma na se bibia be ya nam nkola nti bibia be bia hwehwe ye wum se edan ye efie kro ne ye busua ni nyina adia enti wutumi tu nsa kro a wutumi si gudan enso no oma na ni na ho na bibi wo ha wo ya wanhwe yi a ene efe ne nua no oye sa we efe de wasan aka se edan no awia ye ka no se edan no kro de ama nkola no nam so de ama nkola na no so menti ase che se
menwu ye menware ye menye bibia de se bibia sina se kase esasa o maame brana mo mahwa modano fi se ekoye oyesa mode ama menuanom baye mpre nan kora menuanom no mo ma menua pani mma no wafa wo mo baye mpre nan o mo maje oya na wasan afa mo maje eya na wasan afa baye mpre nan ni omdi amai hanom didi hu nti na wie bi se wose ono ye pa yanko sa maame ketwa no ho enkwaje na ono wayi ne sefiri ho na wayi wo sefiri ho adan na nka bibi sa wayi wo sefiri ho na wo ka bibi cha maame sese amayi me sefiri ho nti nkwala yanko fra de nti wose se o de maame man kwala mienu ne se o mo fo mo dan no wo mbra me meti ase ame nwuye krata we krata be ya se ka de bi betu me ne na makai na de ko tusu straight si amende wada wo ma o ka se ma wale anano na me wo certificate ho na we marriage certificate aye ukunu na ne na wada wo me pacho na che so yo ho ade abusuya so nim pacho o ta aka dan ne ho asem na aka ho asem ade na omuka me ka ho asem a maame ne de me ka ho asem no ono a kire se ono so ono ebusua na eye omodia na me se ebusua de eye omodia na menti ase fe se ye di case bi 1990 ama na maame no so ewu wo kura maame ketwa no ponka wo mbambi enti efe sa sister na omo fa plan ye sa de no wie na omo wie na efe o de se ono wagya ama ye nkola no na ye pia ye nko maame no nkofa eno ani sen fisenka papa nka me ko omo ye na omo akasa mama bia na enuama ayi ne ntim besen enko na mo se mo mpene se me mba bebi na nkwala mienu no okay eya sem foforo ma me pensuo bi gu anum me basisi a wate pensuo bi gu minim odofo ye ba 21st clinic you na 21st clinic na ehwa ha ne ye wo ehwa na frim resanti besi sabre ye di edwuma ye ba ye nim wase da bi ada 21st clinic ye enna ye sciatica expert no na yade bibre bia da fru trimua no kosu na se 21st clinic yen ye betumi asa yade ama ho ato na ye ka sciatica no dia yen ne ye expert na sa sciatica no entrim yade o eso sisi e fa osire ba kosu na akokom ye papa kosu na ase e betwu se jim okotu abui uda bui ya papa 21st kini kuto ne ba ye no de bibidro tu sciatica yade no ase omanfo dodo no ano mo ho ato wo mu na ne anigye ne nsambo a wode ma 21st kini ka hia 21st kini wabo adwuma pa enano ada ne ko Europe ekosa amanfo yade obesne ko South Africa Ghana fo hu hia ye yaba ye saba be hwie kurumfo 21st kini kan wadanse na media orofo abasobodi a 21st clinic wagye ewo bibimem hanonya asem keto atwa bosompo koburu ni kurumu a abasobodi eche wotwe hunwi 21st clinic ekuta nyuro pa wodi tu omanfo yade hwe massage no ene laboratory scan nya asem keto akora infidie 21st clinic 15 branches ni akiri ene wo Ghana member 21st clinic o tu yade ase pa na kumase wo hwan overseas wone Sompa TV Sompa FM ene wo abrusa kurum ewo ahwa odofo yekopa 21st clinic akira kwa wate nani wo ba ahwa 21st clinic wo form ho Sompa TV so ewo soro otu wani a 21st clinic osinye minie kumase ena machire yakira kwa no wo bo asekanse quarters call junction sa ena enkran so ewo domi market 21st clinic ewo sunwane nkranza techima 21st clinic osinye minie 0540311311 0540311311 anokwasem se yade eya nipa benya wana ye yade na yade bi wo wa wanhwe ya umunu se yade na odi ye agudie nenso so no na edi unya pa yade be no eyi koko ye yade fon a wanhwe ye ebedu nya gu animu ase na eduru ba bi epoma to untumi kura ntenase ye eba ho kire pa uja nan moja firimu eba duru ba bia wani so ayo wisi wo posa eye koko no duru ba bi so wudwade a honam ayo ohene koko eno na kwasi broni friend natural pass ye orofo say ye pedu papa de atue koko ase dia
eye du papa 3 herbal center wo dia bagwa so ye 3 cool capsules cocoa master eno na make amfo na dia ma o na anwumre orofo cocoa na betim ma uyam timo uyam timitim uyo hwhwia enye se du papa na wo pa nom na asaw yade afiri cocoa yade on dia ena anwumre duru ametwa ma ho eye 3 cool capsules cocoa master ena medi ho adanse na cocoa duro bi wo ho a wanhwe yi ukonom na so tra basim se wo konkran amanfo be pa chew be koso ewo hokura na so 3 eco capsules no le wonom mu a opa tna aluprim so ko America bibia ni ho ebesi ewo yem na chese aduro no du papa etuko ko ase orofo wo pebi aton atoso mfaso de a yenko kolina ke badani heba misty heba apidank okwa ubenya biato 0546107107 0546107107 akwantu semina express group so okosua de so okoye wallet asakwasi broni krom no apesika abafi express group na mekanfo na media ma Canada US and UK Australia hefa na apesa woko ye ko Italy akote apo tomatoes express group na mekanfo na media ma so wani abre pese otukwa pa dia no libilibi no labalaba dia express group na mekanfo na media ma orofo express group e Kumasi ewu asafo labor runabout to be hu no sa na konkran kaneshi first light na se ubehunu ewo ho tema islegon takorade sunwane tamali bibiani ubehu express group orofo yenkoi ne afia kontusem emfa enkodan no 0249300448 0249000448 express group na medi hu adanse edema orofo yen riskan ne edikoda no yen riskan edikoda no na riskan no na no omuna samuel kase moma nkwankwa no wonchinchinchim a ebekọ akoto sompa ho din no onya sompa omanfo dodo no a na eye complain yi se ontimi enya sompa tv no enso ani da ho krojen aka wohwe bia ubenya akatua papa no na mepese wonya bi efiri wo chena ekro na se anwumiri he mrante no ebi tompotam wo akire ho a mo riska ne ma se de obenya sompa na so watumi enya akatua pa efiri se sompa ma akatua papa orofo ye ko akoyanim yanim ten na yehwe na ewiase abrabo ni mu nsem no ade bi wo na odwene ho a ontumi entiase de be na asie oba woni ni kunu abobra emfie duanan ni akire ni okunu wuya abusua ntumi anko kase ekanie na ye ko akwa tibia ma obey obeye ginam atwa ni kunu akiri kase de be ya ni kunu anim ntumi nwase ajapade de omoagye o producers nhwe omoni ababa wa no twetwe nkomo anase ye be frɛ no de a ehwe na yemfrɛ no na yintie ababa wa no so ene na aseno side of efri se yentia ya so entia asem dwumadi we so saa ena yenhye sufa ansa na yentwe producers no yenko Dank Natural Healthcare Complex Dank se menka nche o se wo bibiduru na bibiduru no wo no oditu yade ase omanfo dodo no a ena Dank Natural Healthcare Complex waka chom se eho ya ahotofie na Dank ahotofie no omde man na nya se ahotedin ena omde man kwa debi waye ho adwuma ansa na onya se din no omo se ho ya ahotofie ne sei yade bi omo so omde beko Dank obi a wode bibiduro tu ase emabiem yade bai enene Dank tu ase e de amawo yade bibire biada yenko Dank aso ye na yenko na yenkutu ase se eye typhoid wo ana se enam san yade se eye nyodwo yade stroke yenko Dank ho sa ena eye yemkuru osa Dank bitumi atu ase na ode amawo opachi number 2 oni City Life Hybrid School no na ben hopa yenko Dank oni kutu yade ase orofo ahotofie na mekanfo na bia ma ochina da Dank eye adwuma utifie wo yedai yenko ni kutu yade ase 0244017556 0244017556 ana 0266593330 0266593330 yenko Dank aso ye na yenkutu yade ase na nyoma enkonkan pa emfa emma nipa every ama mene wansa yade nipa benya asoso a na yade kuru ya
Kokos Fletcher one di asɛm na chie yenko na yenkobusa no Kokos memo akwaba empom te say nyankopon adom na oswe megina me na asutwe se borisa boba no ene so ho ayefe ma woso nyoma gu me na me ka hwero nyame kura tumi kase se wanum dua ni nyina na ayese tesi me nice man se obi ka se why tesi a so ti ase me ya santini pa me titwi ti ho ayefe kama chirofo no so ho ayefe ameda wano ase ndom nyina sister Regina sokoba so ho ayefe amompa eboka ho sister Rose insu nyese na nipa hwehwe no nyame ayade wo de wo nyame ayade nyame de wa ayade ofo se nyame a kasa ma me fanchi akase enkoma ya aboaten ewo kan kurum afijase wone ne sofo ba kubi ene omo kan hira sema gumiso okay anya asem ketua sanse Osei odo ho twere ba bi edo nokre na menua baba ko pe nokre ono so onfamini agoro nokre semenhia no ka bo bi chemere papa nyame hira no nyame so hira no kokos ye maami na kosem na ase ene na kuma ono ma di nkomo na sai ene ku wieye yo ofo ye bechia atiefo ne ahwefo nyina na emese ye maami baaye na obeto mene eye enkwantabisa ema yebusa maame no amane ma odi amane nyina aboye na on se de edwumadi ne sitie no yen hye yaso entie ba akofo asem anokwasem enti so obi gina asem ba producers de se ya ne se ye fa yetetefo no na ya gini pa ko ne number na ya fro mo ntie maame ne baaye no odi nipa mienu ena obbo mo kwadu ewa ha nti yedi kan no yedi kan Fred ye ono ankasa na kuma na ase sorry ono no ene na ewo ho na asoro na bibia no ehye ne nsa ofo ebra ye tetefon na me Fred no na me bo ma me ni di na me kra ankasa ehwa na otwe abebio ana chew na okatefon no chew oje chew so de ode ayi what they say fish ato anwam no on say anwa sija so sa na eye hia the fish tu mo say she boss de ono wonim ono petelapia nti wonim say de anwa asitie eti ofo ebra o kate no sa no me bo modern esan frɛ no sa wamfa eti eno anso me wie na msan kɔ maami eye ono ankasa ono so na kuma mbo anya sa na kuma na me frɛ no me frɛ na asɛm a ono ɔka ni nyina no sɛ ɛdan ne ho asɛm na maami ɛkan ade na maami ne ha no ade na maami tete no na ɔne no ne nua bɛɛma no ɛyɛ japade no sisi bibia no eni ne nsɛm nti sie pe bibia yɛnkɔ na ase hɔ na ase no nyɛden ɛnka nkyerɛ no anase na ase no yɛnkɔ yɛ na asɛm ne baayɛ ne maami ɛde ne kɔ radio station bi a bibi ntimi fanto din ha ɛma ɔkɔbɔ ne kwadu na radio station e frɛ no ensɛm amaami keka ye no nti sɛ Sompa TV ana Asem Mpe Nipa si empɛ nhwɛmu ana se ye penkyiremu paa no atimi akɔpa de a sɛ de medikan aka no gye sɛ ye kokrum hɔ ana se ye kɔ maami na ase hɔ ansana nkyiremu bi hɔ no mu a wakanti maame no ɔde enne ɔbɔ ne kwadu sɛ maami nim na onim ɔkan sɛ yakodo mienso na sɛ maami na ɔma radio station bi frɛ ne biemu a ensu a eni anwea na bɛkɔ maami so wɔ me na me ka tro plane na agye me nsɛm ti me sɛ bisa sɛ ensu eni anwea no te sɛ hwa na ɔkate phone no eti ne ehwɛ sɛ deɛ maami na ase ɛne maami ne kuma ɛkwan ɔmo pɛsɛ ɔmo fa so na ɔmo de maami ɛfa so sanse ɔmo nua bɛɛ ma na ɔne ne wo yɛ emamu num ɔmo kyerɛ sɛ ɛdan no nyom na esi yɛ maami ne kunu na esi dan no sisi ne kunu ni hɔ ɛdan na ɛsɛ ɔmo de ma hai na nkura no sɛ bi ɔmo de bi to aduane ma nkura ne bi to aduane de no maami no sɛ ɛdan no ɔmfa ma maami nɛ ɛmfa ma tena because maami so opi bibi a ɔnkɔ na abusua mu na ɔnkɔ pere abusua ɔnkɔ pɛ ajapadeɛ ɛwɔ na abusua mu kokos no adawro ma ubusa maami ne sɛ ɛdan no ho abakɔsɛm sɛ ne fare ba ne sɛ mi busa na maami ne de ne nkyire mu no hard kwado kate mi na me kɔ no ɛna msa bɔ modern san friend ne nkyire mu ɔde kyerɛ mu nyina sɛ maami ebra ye nua bɛyi ɛware ne kunu no ɔgye ne bɔ so
no mpese abusua no kra behunu ne omu nua be ma na se omu papa oso omu de be no mpese maame bi hunu maame ne je ne boso maame ne be se kuma se ko krom ka no mpese be ba enti abusua mom na ewo se gu papa na sum ema papa no etimi be ye japade kra wo krom ho e mfante ho se ka maame dia ka papa na me japade ti papa na wu a ye ka che maame ne se na japade oni japade bia wo krom ho ti so fa japade pa agede a ono maame nko na busuam na onkoko pre ajapade na se ajapade ne de maami nsa beka ende ochina so ka ho anya de se nsa beka mo ya we se maami ni kunu no ye ne ho ade de ofo se me kan ya me bo maami dia no se no kre maami ade a be ma ne ye ne ho ade to mo fa maami dabi enkoda no kura da ba asem bi kura na na kuma na kan ye ma reho se no kura nse me se maami na se wunu ya be mai woni maami wu mamunum maami nya adwuma enkwankwa umuko school ebe de ko mako school wose woni de emfa no ho won de ne mako school de won se ne mako school won de emfa no ho nti so mbeko school muko school maami ebra obe wale ni nua be ma no oje papa ne boso nti krom okwa no mpese oba wa san se krom hanom kumase hanam maami ne papa ne be bo brede nyina nti abusuafo ne mom na ewesagu omunua be ma na sum se wotu kwan a omna be ye japade e won fante krom ho nti se ka maami nkwa de aka papa no kwa ma japade bia e wo krom ho okay nti na asem a maami na ase enne kuma no ono e kan mu nsem de kire Asem Mpe Nipa producers asmo ka kire ye no se edane de onpa maami ne ochina eso e ka wo o se maami ka da ne ho asem a ensu a eni anwea ene be fa no okay ano so ya asem kese sanete ama me na sakofa ato ne ho so sanete ye beda ase kokosechi me so me da ase Oforisuo na me hira opa kokosechi na wodi adwuma yi ho enkomo wa bra wo frɛ maame ne tete fonso na wɔso wɔn fa da no ma ne nne ɔkyena ka ho sanse ɔmo a enne ma abrantie no besi da no bi ewo kurum ho na nkomodidi ni mu a ɔse ensu a eni anwea maame ka da no ho asɛm a ene befa no na no akoyi ne ka aye wa ase no na no akoyi ne ka oba pase ye ka se nsu eni anwea na nsu eni anwea wote ase nsu bia ni ho anwea nim ti obi ani nsu bia ni ho anwea nim ti se obi ani bre no ka se nsu a eni anwea mama na fa wo kwa bi so no pa yo bibi ana se memo nom cigarette ya ana joto a yenso ano opuokum kwa koma toye mamti ya omo atamtimi ananya mena mehwe no ntino kwa aweni Asem Mpe Nipa kwa koma toye why mamti ya Oforisuo bema asem ni bi wo ho na se wutia in fact na waboto no wabisa se enipa kora na ya na ye gede be wa asase we ya ye baaye ne so Richmond or 21st clinic ehwe overseas branch laboratory on a one or technician on me encha na manager Daniel ne adwumayefo ni nyina Oforisuo bema se wo hwe ya maami asem ya wode abai na so hyefa ye muanti no okosechi frecha producers di hu dwuma na otimia ne abusuafo ne di nkoma wo hwe abusuafo na kuma ne krampo ene Oforisuo bema waete se obi a ogina park ya chi na ototo boba park so na abrabo we na ebo na nka akokọ na manu omotoma so ono na ase woni ne kunu ete ehehe na nkran no yo na Oforisuo bema awade mu nsem no eya na ye pi se wonu akwantuom na se omma afia minim so mu nua no sabi no ye jimijimi o se na adwen nya adwuma ena woman ya na se ye maami ne control na so ne remote ena this work se ko krom ansa no wakọ ko ye japade ansa no wakọ minim so pa onka che se na nua no ye jimijimi
anaasɛ bia no adwe nyɛ adwuma agye sɛ wɔn abusuafo ne mom na etimi ase bibi ɛde akyerɛ na nsa na ebia waba abɛyɛ ɛmpo aso ɔka sɛ ne nua ne mmra ɛmɛyɛ agyapadeɛ ɛwɔ wɔn mu kurom no ɔka so ɔmɛyɛ ma abusua no anaasɛ ɔmɛyɛ ma ɔno ne ho ne yere ne ma ɛwɔ nso nkyerɛmu ama na sɛ bibi saa koraa wɔ mu a abusua no deɛ bɛ adanseɛ no wɔwɔ sɛ wɔn nua bɛma no wɔsi dan ne de ma wɔn mu anaasɛ wɔnsi dan na ama wɔn no ɔfɔ so bɛma mpakyɛw bisa maame ma me sɛ ne kunu ne firi mu no ɔkɔyɛ ekunu ana ne din ba akrataa so ana na da roma wada roma papa ne firi mu no na yɛ wɔ ha ne nti kunu ne pomidi kan yɛ bi wɔ ha ɛna me san akɔ hɔ nso ɛkɔ na ɔmo sɛ ma yɛ bi wɔ ha de a menya hɔ na ɔtwepe na me yɛ ekunu wɔ hɔ na ɔtwepe menim sɛ fantefoɔ ma me da ase bi wɔ hɔ a ne yɛ de wakɔ akɔgyina ɛpoano na ye dwado ni ye ose so akwa ye kuna no na ni din ba krata no so dia me mesi dia kire busuafo ni play nye play fa se apart from say ne maame anasa ne papa eti ase a eno mbanya agapade mu no ebia maako danfua dia adam se se de JJ Rollins na that romance no wɔhyehyɛ interstate social law 111 de to wɔ no bɛɛma yɛ agyapadeɛ ɔbaa yɛ agyapadeɛ na sɛ bia sɛ wɔntimi anyɛ nsamanseɛ will ne bi anto hɔ a wakyɛ ne pɛpɛɛpɛ de ato hɔ sɛ kunani ne mma no dodoɔ no akɔ wɔ mu die mu de ade ni ɛwɔ dan ne mu baako ɛna na sɛ agya ne mu bia wɔn te ase wɔn de wɔn maako fi sɛ ɛba ne te ase a ɛnko ɔbɛhwɛ ne maame anaasa ne papa apart from sɛ nipa mmiɛnsa wei wa mo akuma bi din wom wa mo se bi kunu nua bi din wom wa mo se wa bi din wom enti kanka bi saa akuma kai di bombom na otenkran na wo ba ba gya japade aboso no won ko ne kunu ewo no hyema ne kunu nsi dana ne kunu wa no no so akwa play japade no enye wo nua ba ma japade so one ne wo ma ne kula no se ba ma anya oho ade ono tena dan krom busu mi nsia won ko bi samla ne se de esisiye etu omunya sabia so sansam na eya na omudi di omu yonko ma no se ofo so be ma bibia me kasa se bodu a we sanka na ntwetu a how much more say beka yi confonsem nia wo si ni dan ye na japade no krampo no wa fira asase we se so dabla hepa e na eyi akuma wo pa plenty a wo se wo je dan ni nyina wo nwene wo ma wo kunu na na se wo nua be ma ne mogya ya wo gya no wa kire na so kai ba ye no so be ma mi kwa ne kwa so otu aka ne bie e ya busua na se de e so omutu aka na e bia ma mi aka se bia oboa wo mo hya ne kura ne monyam no ma ne kura ne mu nwu ase na mo de mo jai ka ne nyina abo ne so na de daba de japade de ama oba bepere se nkura sesem is high time say abusua no bi no be jai se nkura sesem na ya omo ye no munya sa na mebra the moment abra no benyini na waya mature da hu se me di twa yeye anasa me kwawale wo me bu me pe yeye ne de omo ka hu se wonya akwada abiem ni decision bi obeteki bia no eyo no ani decision enye maami na beka cha so onko de krom ko ye japade so o ka so unua no krom ye japade a wo ye ma ono ankasa ne ho the first say bia wa fa maami di amakrata so anasa krata bi okropo na ne di maami di ni so a me ka che no wo wu a eye maami wo ne madea nini ana ne se na wa japade no mu se danfu amakomako ene diade ni na me ka kire maami se on kana koma nto ne yem emla wo ho eti se interstate social law 111 no wo ho dia enye aye asen ha se ye friend say central region asen no me ntimi nko chave ne kura pa wo ayi lower desk of achiachi okrampo no yakobon pempe wo ho aba eti on kana koma nto ankope hypertension bi anto no so ejapade no wone ne ma adue wo mu kura po chafa no na ye duduo wo mu se we se de ye dan kura nwotwe so be ma ne ma ne ye se nya num fa ne se ma mi nka ho enti ne ma ne bi o ma akoma ejapade ne ma meti ase on fa baako ne papa ti ase on fa baako dia de ni fa baako dia ka ne o mu dia na se kuma na obeye indofo so be ma ono kura de won ka obi nto yi ne won frim emla be ye adwuma amna kuma to ne yam omu ye ejapade adu kura mpo na maami woni ne kunu e na bo obla kuma ma mesi bi afa mo ma na so amaye ho ade bi enti no won ka na kuma nto ne be hwe ama mla ye adwuma ma ono so se de se fata no no woni ne ma no so wasetena batimi akoyo fo so be ma me da ase. Okay, Asem, yɛhwɛ na yɛne Dr. Patrick twetwe enkomo simadu so emrasisia ansa na no yɛkɔ computer so dwedi emrasisia
21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwento ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labour roundabout Hwa, Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial star 426 star 6 hash now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial star 426 star 6 hash on all networks for 30,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial star 426 star 6 hash now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, star 426 star 6 hash is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code and nominate via star 899 star 9 hash. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Where you so pass Asem Mpe Nipa dia santima Ghana man agiatum. Yene Dr. Patrick na betwetwen komosima duso Patrick natural head na oyena no efen nana kwaku dua kasem akwam hine no nkasem krobia sante kotoko hine ne brempon owo kasem no na kwam hine ene Dr. Patrick asheda ne duwa bia ne bibi atetete kakra nanso so no ode teteta enye ye ene ne ho aye fese na we kire se wo yakwam na mpa antino ne ho aye fe ne birthday no so ene belated right na time a wo ka so be di ne birthday no sa week no na ya ma adwuma na ye de nsiesie wa ha no eno tino ye be ma no happy birthday na ne ho aye fe
party nso so yɛntumi ankɔ nso so yɛde asisi hɔ ɛno deɛ yɛama adwuma deɛ tutututu kwa kakra nti no sɛ wɔ fridge mkura no a yɛde bɛhyɛ microwave no nsɛyɛ ɛno deɛ ɛndeɛ ne aka akyerɛ wo ɛno nti yɛne nana kwakudua akɔmhene ɛna ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ no Dr. Patrick memo akɔ aba nana bibia bɔkɔ deɛ nana birthday no to say birthday no omusi nipa bai ado na ni yensiesie wa ibriki kakra ti obia ko akomiamia ne kyere wam edu obia na ga mosma hata mo se e wo ho ehifriji manana bibia wo yensure kyere obetumi aye na abeyeso amana broso Patrick Natural Head, what to say? Oh, Namitu bibia ye boko. PM capsule so. PV capsule so. Any CC table no. Amanfo dia dance here. Yeah. Manfo dia dance Doctor na ye koni general. No be anya ne chefa. Ye tio. Bedasi, nunia. Edi kai dasi dem na nkopon. So ama na ochi ya pa betu aso bi. No wasadi ya free back aka me fie. Michia yura oti kokoso nti na enya babitie Sante hene yura yishirawo asida bi nso nkoma na brempon a wo nkasem ana danso ade bibie tin problem pon akono hene ida sida so man say je bo hu ne pe wo mu a mo so apa mi say mi so ma meso ewo ne nkonya so bidigame adanas misira no so bidasara kese so manya kopon bi nye ne panya nya ne si o me ene de e mani gida o se katamada bodu mu de de afusane na asa hunhunum bi na hoodin wo ho a ne dasara kese ne mo twedi ampo na adumalaka ne da so tiase e da na si bi da na si pa do ya ma me so come Patrick Natural Health ye wo Ashtown in Boom and ye ni disem ko a ene wo because boy mfosi bi na ko bi say me da so tiase na Patrick Natural Health so da so tiase de na ayarefo a ebe mfiduni womba na nyamenam na hoodin ne tubi so ama omanya yaresa enya hoodin obi kwa wutu de domo obi na kofa asema bro mfiduni ya meba abontin na me adi me ho afufie obi an ka se wanu medru ana wanu medru enya problem ana hospital enya problem nti ye nyina na edi birthday no Patrick Natural Health ni ye entire workers na eni mu nyina madam Roma na mabo adwuma do hu ama ni nti na de ye ni gisem eni ye de brahman sen nyina nti ye wo Ashtown imru kageti ya ho a bebi MTN for office kase no na wate so me kwan na da bunkum kwan toto bi na pipe so ana kan frame MTN for office na ifie baako mienu de toso nyensa selfie no am na yo bibia a kire wadwene a numbers no screen no so and I say with my friend numbers na yi ni nkomo 020 81 62 351 020 81 62 351 0243 42 34 71 0243 42 34 71 number si nyina didi dum bibi a kire wadwene fo akomdie ho a Unyakopon to me free any a better for some direction over. Na Patrick Natural Health. You know penny be a woman, open be unknown. Now so what's it no sita. Many other PM castle so you. Yeah? Obi a no mammy no madi. It's a part of control. Make me age actually about it. Fair Bama be up so your Bama drew.
PM capsules. Would you welcome with the annual way? Oba numbi ba we di oba time no ba bema una we PV no na na PM ne ka ho dia what would ni me no passion combo pharmacy bia herbal shop bia coronac misty apidan for the mess which ya bunyira for the men's body, but I'm sorry. Uduru I just said the bedroom. And I'm saying, I'm not for 2 years, my do or Muntino. Uduru, I mean, Patrick Uno, for Bibla. That means Rama. Yeah, Bema be up so your Bema, no sippy, no sitter. And only PM capsules. Bema be our person. You who saw your Bema with you. O Cassa, if you did. When we know. Bema do the we are, Monsieur de said it. Oforisuo, your mamma can't punch it out. Bema. So, how would the dear Gra at the go be do? As a pan of the your consulting room, you need the apostle. Bema Bia. Especially lawyers, bank managers, accountants. A duma kuwa kese ko. Omo mu twika ko long journey. Omo mu town office to say yeah, town office chase you. I don't know usually. O see a transit chew. And I didn't know how soon the see any so. Ah? O police who here who do see dia agro be do. As a pan of the me try we awie me san we awie me ka asem we awie no o te fa ko sisi ni ne bemmen na ekofom obedu fie no abre ena so se be progress and this first na se be progress o tete no na ja wo kona o yire wo fie a ya den na nyumre na wakana to de enne o police table so TV so fridge so kitchen ho backhouse say nyoma mu asesa ese otumi ni azuma ni na PM TV card so emeja fa na ni so doctor na chese bema de odidi ense odidi hwe wo meja fa na ni so ahụ Oforisuo so mpa na makatero no kwa ba kopẹ wo meja fa na ni so a obi ko ne jafa na ni so pe wo as a panam catcher, your consulting room in the Ecoso. I go to me by was na kawe na diwe no the Nipa ya so 2 way as a panam catcher. And I da and I cobas and I dear na mi ko se be dear eh oba to no be to oba be man to no oba na eka hwe asem so se bi previous a sha kuma mu ni pi fra bontu wan pe ho asem anka agro bi wọn kò ní ọba síbi òwòye nyamsum ni a agbóbidi. ọmọ ní akọrọmọ sísan. yà ètò mi sira wo wọn pẹ sẹ wà wálé ebi wọn pẹ sẹ ọyẹ bẹ firi wọn nkyɛn wọn pẹ sẹ wọn ani gye ewu fie a edura mpagya ma wọn PM capsules. PV capsules. kọ pharmacy herbal shop bia mienu anɔpa mienu anwummerɛ ɛno ano bɛdi ma no asi. Bibia ni afre numbers we na yini nkomo. 0243 42 34 71 0243 42 34 71 and 020 81 62 351 Oforisuo wo ye bema obemem kikawo ubemem tutu ensamba obema no ugo jino so wo jino so uyu ubema pe bo nse sibi ubema no jino so mo pa mi no ana ko private o chimpe o musu fita mi ubema no ba so pe mo asam ka enne mahara na me ko memma no la pa because ke enye memma nyina na sibi mbredas na mo hwe mo bebre hwe mma ba sisi obuko fie no
bebre wo fi a omo da ho a rubber dom bem bra omo bre nyina se bi omo nsufiri no omo ntimi ni enti be sirawo okọ hospital doctor say eye syphilis na how gonorrhea na how chlamydia ne ene no enu na dose wo for information center bi obi eton ba hwade e ene ne bo na hospital no Oforisuo na case na ye west wo hie kwa na wo pese ya wo fe go bi o wa okọ so okọ wo shi so ko fan Johnson aba ontime ma bi na Johnson na sisi nti omo trawa che so to no bi ayusu owo mpane ahodo wa ya no bem keka no ensa ba do be ma no de be mamu afida ye kete efidi sisi se ba na form ase no obaka se de mako na asra no sisi ontime nkoto ontime nya hwe be me ya form Oforisuo ihwe omra hospital no na agensam entimi sirawo be ma ompese de rubber betu be mem ana de kata betu be mem a be sirobra hospital ho ne ehwe oba se bi de bi apantele na wo panti isa na say na ho keka no ho tutu no bo so me ba ko otimi bu ni sampre mu etwa ada ne ko hye ne ha na be hye ne ha opa awo ne ma oye duro we na asai oye duro we na asai otimi nyinsen bo so me ba ko bo so mienu na akra na ba obi kompo do otimi wu akra no owo akra no a akra de ba 2-3 months na akra na wu ana bi owo no to ana akra na wu if you obesi de awo ne ma bi misrewo eye problem eno na eye ho aduma Patrick Natural Health aye wo Ashtown imru kageti ahoma wote so am kwa ne jabo nkuma kwa keto bi na e pa koso anaka frame team for office na efie ba ko mienu etoso nyensa se fie nu amu na ewo oba ye be fa moja afa odunso ne aba ne test na hu se eye syphilis eye chlamydia UTI genital herpes ni bi e hawo ni amu odo no yusuru na ba ne bi so ayede ato na so e pa to atiefo mu ntie ni emi na mo wa he fo so na wa mo ma no be 10 minutes ni sore pa na ma frɛ ni edi nkomo obuta fa na ba na twa to eye Patrick Natural Health me pa to koko hawo afifiri se bi o ba ma no hu nyina o to de ko anoso no wontumi nya wonan bia 3 days 4 days 5 days lórí so so musu no sanko fo no omo wi die say e sare because you say ene ma fi na ko mu mu ase nka ba bo ntini ntimi ma e cha body ni safa nti ya na nka aka wo mu na ensonyu so mu ti fa mu wo mu ma bi ba no wo se ba be dwa na wi ato kokoro kura no a kire mi dwa no su hie because you no kunu hunam say kim obaka say di apia na gu no we di tin hu sa me so bu so an kokobu etimi yi ba oye ni hu ye wi a to di tissue no pia ko me sra wo adro Patrick Natural Health aye wo Ashtown gu ya Oforisuo me ti akona so ade a ntimi nya me nka ho ase me na nanom kra no mo mpre itime ade a meka se me ye ho ade de me nya ho ade me nka ho asa se afifru ukwa omri nkwa o hwa ade ate we ni se o hwa ade ate o ko se 2-3-4 days untimi nya wonan uja wonan na kokobu na yi aba misro onyankopon de nkwa kye nya wotena yi hia me mo oduro no bia mu oyusu ye ni aduro de sraso because ewo widie nim ewo moja nim sa wonu maduro no kum moja mu de ni bia aya wonim yo ohene wode safa house ya bo nza ide ate wode tissue no ekọ wo se bi wo oja na wi wode tissue no ko wa ape na ate atuatua ho ade nyina betwema ko emoje tu no nyina begai kokobu na pie ba he wo fa aduro no na nya kakosi ya kim ene wuram se kim asa empie bi na obi wa ose na midam na na widede pie Patrick Natural Health yemru sa wonum a anya hwe kra da kubia obija na ba ko se anya hwe kra no da kubia obija na ba ko do 3-4 days but I can assure you say ada so bakona no pa
na bɛkɔ no numre how wotu kwan a how na kodwa kwan sɛ bia debredebe driver gya na menkɔ debredebe anɔpa no bɛkɔ anaasɛ anwummerɛ no wobɛkɔ ansa na ade akye na okay mede ma no si no ɛnɛ nsuo sate sɛ sɛ tɔtɔyi nipa no bebree ni ahotɔ wɔ mu nnompem yɛfɛ yɛayɛ bi arthritis Talk hospital doctor si wonya rheumatoid arthritis or also arthritis the patch of tinie pa ukotodwe usisi untumi nkoto untumi ntrase cartridge no awe uko hospital doctor si wotiri ka se na awe ti untumi ntrase untumi nkoto untumi nyahwe ukotodwe ni yase cartridge na awe ade na hye ho na awe unante ase bi omprebiasa che wode ohunam nyina good dade ne so ana crutches ne so ansana se bi o what my day ananti Oforisuo me kai na kopon ni munya Oba Patrick Natural Health enkase no edidi enyini enye ni papa di a eno atimi ko no Oforisuo kai me kan kwa chiro wonya accident enfie num ni enfie du ni afa na kase na kan no Onyankopɔn de nkwache nya wotena yinhia o Ashtown embum kageti abo no a bibia MTN for office kase no na wate so me kwan na da bunkum akwan keto bi na pa koso na ka free MTN for office na efie baako mienu de to so miensa se fie no am yewo bane mo nnu no bi na yusu kase no apai no kase no adwa no kase no emu ye wo ya ewu untumi transit ebubu gu fom anaye ebu gu fom no mami ana papa yi no na teka makama you see wo ba se bi wo sisi no wo fa na ne ti wo fa wo chia Oforisuo medimanusi eye obi bia yare amabobo su bi hanu bia Onyankopɔn de nkwache no ɔkyerɛ yinhia ɛwɔ emrum Ashtown kageti a hono a bebia MTN for office kase no na wate so amekwan na de bunkum ekwan keto bi na pa koso na okay oba ha emo no bi na numbers ni ofre ni a ye bege ofre so na ma direction kama na waba isire me free a ubetima afre ni edi kobo 020 81 62 351 020 81 62 351 0243 42 34 71 0243 42 34 71 Patrick Natural Health aye wo Ashtown fa numbers no bibi a kire wadwene efo opom de hu bia ye ni nkomo na me nhira mu nyina na me nhira se de me kan mo so adwumafo nyina waje baba ne mo a kedi sei oni adwumawura ebi nka Dr. Blazer Foster ya Foster ene okwani wudi ko Nkwanta-Bisa mo nyina de bia ba ene ayi oketeku dade ndi ya me paragraph from fikasi tie ye nyina ye di birthday okay na me shira mu nyina ya me shira so ono okay ya ne Patrick Natural Health na etwetwe nkomo no odofo o Ashtown room wo kohoyi na ono no bruni fita na eche no haba mu wo France abrochimam eno ntisi ye ka haba nyuru pade a Dr. Patrick yi ni free mu asantemam Ghana mamu a enye yi da bia da eno ti no ebedana se papa na one oyena akomhene ye mana woda pa nyame amananya afe baako akane fie ho emana woda pa asem foforo asem se oba ne kunu bebo bra na Ghana hanko na asem we sio omna samwa Oforisuo na wodi birthday nyame de afe baako ka mfie ho ana se wote so a eye ana se nye na sa no manfo keka no me yom so de aka ho o me yom so ate so ye be ka ho asem birthday se du wani kwa so mo wani je o mfie so Dr. Patrick so 70 years yes wanya 80 years wo kwa no wo kwa asem
kwakuyenti o ye bre no Oforisuo be ma asem we na ye ka no se medical ka chose Ghana ay accident nko mako sam ye twa gu nipa ho sa woni ahoto da broni ewu bato na kora na fi 18 years ago no sa no ma ye hu ni mpipira go na nsem aye keken uhu bi da debi obi wu ni akwa gina ni yesu ye rade ewe ni yesu nipa ne nkase onu so betima wu sa ne ye preja pade ho ye dan obekọ sebedi edan ko a asuma bandam wu agya o da aye fense nara power mo opoku transport mo ade catlas mo abrabo mabo agya wa ko he mesi edi mfie du tiasuma meka no edi mfie du ana 20 years 100 years nanka bibi sie mo masa sore aba minu mie no mbesa be ye agya say tam because o machi ye because mabobra o from where we sase kakaka sase hu hia most of them no ye papa public transport ne dia waja okọ ubehwe na de ketua bi ye mia nipa ma mu kru so si bi wo kumasi a wona odi kasi ye mo how many bread we dey da ma wo offer so pie mi no Oforisuo me de nanka sama me dan ya o sasase da ho a ekwa bi so no den de na ya nso sa de ye wo de na wugem menim ba bi e wo keka kono ye nuanom se asantefo bi ye ebi nye enfantefo bi ye ebi nye tiefo ntene ye ahonafo bi ye ebi nye udi ho agro wanwe wa kunkura na ma amen kuno ye mistake de bia meka ade bi wona ye ka ho asem Oforisuo ne ye di sua ade ye ma wasase tete na ye saa tete no du mre bia ne ye ka ubehwe obi je na sase so many years ube koso ne sei wasase de na so tete ne ye tobo ye so tobo bebe ba koto no e na ye wasase ne wo ho enso na wani bi aba wasi wasase so dodo ntu otwetwa ho no wajibi baba bi so e ma wasase na ho mie yo nipa kwantiment na ho ba yan fa no awon na se na ha na nipa ntiment na papa yi na yire na betra ha ebo ma ha ye kuro enso hin mpo ba on fa no wona na wasate ho na wusugu mu eye Ghana meme de Oforisuo eno ma de ekoni ade no maami betie masempa maami one ne wozai enum so mu nyina ate ase ebi nya sebe kwata ebi nya twere meboa enkura ne se bia ko school eko school mo maami bebia we je adri se minka obetie masema de wo mu keka krom okura bi kura na mu nyina mu firi ho yesu krom pete du na mebi ka nde tete asem enne ye krom pete no wudi nwa gro kase wo be mene bebi omudi agina nanka na ye betimi agina so ene wa kase because ye ne yetia no ye kasa ana ye ka asemu a ye ka nseche we sa de na ekuta no wo ho pepa yeso ne ho pepa ukunu ware be ma no de ne ho to abusua so bebrebe ene ade se we de omu ka mu ya ka akosise asase no eye omu asase sa no mpeso mo kire o adanse e kire se e o masas na we won so de kire se o kura sas na we mame tume bia me so be resaidi e di kotoku be siwachi ana kombi fini ya pupa no na de we ko bia asundie won ma no de pre o ma ukuru na odo be wi aso be waro wana wo ware na mo tia na mo ni je no ene o we tume bi supa akwa na wo so ko meboa onwo fe obatra na wusu wakai wukuno ba mistake no enna ye fansua de bi obi a wotie bia fansua bibi enne de wiasisi kono wote ase a na wabusuafo se no maka ana wireka wonye wupe Oforisuo eno ma ekoso me se tete ye nyam fansua sa de we wote ase na ese ne maka
Oti asane ese no ka upa wuwe. Ano ba enwan ya asem de bia me hwe yin na me su ne yire ne mashi yi. Ewu ni time no se na na ho wo na ho ne e bubo na bati ne e krakra na e bedu medu da susu a wo mo be go ho. Nyonkwa na wo yire ne mashi jasun na ho abamfo no e ya de da ho. Di pension saade no. Nti uti ase a Sambe mo jedu mefu se okobai toto no ma yie na na ma wasase wa ma paper forso nenya paper bi eja oyere no ma na nte sa suwanum ani nkumafo obama wani ayo yesa tam no u papa no so ne ba yie wa yesaman na wa samatwentwe na ja babi ni edi umani ma me nyame adum meme de sanka obeti masema umana ne wankasa okra no kameka cho se mami dia obuku antimanya ne de wantimanya no umma betimaye dan se ye gu watopre ya frau akuma etwe ne sabi wonu so daachi bia ne kunu ne adibidi na wonpe o obaka nwasam mami meba enti obi wo ho amese ne kunu sidan bebre amano edano ne dan kura otim no baby o dai kakra bi nenso o twema nso agi ni nwia ba masase ama ni nwia ba ma no ma ne ne yira ye mobo eye Ghana ha yentime se sadda ofosuo eye Ghana ha mi de bia me kam se me Ghana aha ne ye wo metu e ba edu me bia kofosuo ya na nipa dia wewo ko ye wo ye betum no enkwase amanso ne chese eno ma bia nipa bia ye bia mfata sa nipa so jasro de maboto ban wo so nyame wa fa na nya nto bibia o Sadie wey ye kwakwa musa na ejem wokono obi ewu a na ogya no chichi na niase etime ba desa ye bebre okwa menko because aboto sam ukwa nipa de wo ye wode ne ho to fam enso no obi twe manso atisa sorry dem ukwa wo mo mayu mo so mo todom na mo su aboto ban awurade yi na de ne ho to fam o mo na enye ye pa bonefo o mo fa sam nche omo fo mani nto anoma bi special suwane binum nkumafo de binum na brabo nya bona de bia no samra we da ho a constitution na da mra na Lawrence ye no yenko asantefo ne Ghana fo yenti ase da enei obi gina court PNDC law na da ho no wonim pa enso court because of odine ho ato ne sika so because wo a ode wo no ni sika ampa so ye bebu ama no ofoso du medu hon ma ya no bibufu a no twifa mra so a ya na nipa bi ntiase o because amra na da no ye nyina anim but ye gira mra no so abu ama obi adenti na sese ko bansa ye Ghana me se kura wotim a ho ye pepepe ye no wotim Ghana de bia meka me so ofoso ye ha se sika ni ye botom na mra ye adwuma pepepe ya wona manka ye free sana blocheche ye no mo blocho mbo madi asan oba misi de bia meka obi o tia broche bi oba be kase abroche nye bia no boa because enye kura no emra ye adwuma abroche hu sikani ana hu hiani emra na ye adwuma e control obi a e control sikani control hiani aha de bia meka so se kroma hia fo mom ye demonstration entia kroma sikafo bi omo tete ye emra na ho ne nya adwuma kama mi sabi pregrasa yeni adwuma ye kwa ye boa sabi omo ni bi kwa ombenya nanka adwuma no o sabotage ma adwuma no asai oka social programming konka bi o ye social program ye ne ha ebi ni nkran yo kumasi ankwa ne wo kumasi e wo no kwa ne step nipa bi nya ka adwuma nke atwam ituba ubisa senti o frame no we ye lawyer o frame we dai tete no na court ni wona ya arbitration nipa mienu timi chase di asem enso na ha ye tia ye programming e ye obi abufu because we sisifo etu nam ko adwuma bi ko yiase na de oye announcement no body amra sama na ba no ofosio na ba no hini bi to na ne buafu ko akoka na asem ade no so aka so onim se de oye ne nye suwabi we ya fra wo twe chew how person beti mami di ti mami mu ni no na sama ni o me
Sa film be journey to the west zanyo ayi chefo akwa na oyira na otima be so ye na obubo ye mbro no Oforisuo mesimi nya sa spirit ni bia ka bo ma bu ni pa bi o Ghana hapa na mananka okekem chese nsem fone no ma bia emfata ade na odidi ni nwa no ni perfect nya akwa so dem Bible nyankopon ka wa tua Bible nipa bebe sua Bible nim se ahai no ma we ade odi udu nwa nya we kunafo kwampo de ni kwanse nke yo mu basa eni wisia ni nyanka wonim e Bible nim wonim sab na de nyankopon kan ye obi oye kunani ani kuna wu agya no ana ne yire wu agya special man no ni kuna wu agya na gya na nkoda ye nya omo basa suwai ene asew ene nkoda ye bemba bi okura na wo che ma brezia kura wo bagibi e ma brezia wo bagibi adana se ko ba ne sa e de ba o man ye timu me maka be se me aban bi obaba bi e beto abama ni bia adu tama sa wan me kwaye kwan me si suku store ni ade me se adu tama mu ntwam omunwe ni paneti bia mra wo man mu no die ne te se ko ron sa ye bi okọ sa bi ende so de ba ya boa first obi ye adwuma esi dan ya na wo fa asefo abaje na ye pia ne magua bonten no ma nkra omuti gato aye junkie ni ade most of them on papa no bo bra pa na so tete no ya wo ma si abonten o ma nya kamafo ene ga na akọ ba bia na abusa wo sika kantre be ni ke abusa se woni mra emra no na ka nipa bi agye abusa wasem se ene ye busa se court na wo kọ no ahemfie na wo kọ no office wo na wo kọ no wo sika uni sika wasem eye out enti ma me nka mesen se baby wote no akwa bi so na che ne be ka se ofe so be chese a onfa ne ma wo chiranko no obi ankwada ne ma kwanta che okay Tabita kren kese men kan kire o se china da wo ye adwuma Tabita se waye yiredi aye krado se obi bia de ode ne yade ba bedan no bia no obehwe ne wa mana yaresa emu odene ne mu onam ama me ne wan se yade nipa benya so na yade kuru ya Tabita se diabetes ana prostate ana infections no how pa yade be na de ko Tabita so ontumi entu ase emfama wose wo de bibiduru so na etu yade ase laboratory ne scan mfidia wo do pie enko Tabita wo obi kwan ya befa so obedidi nyina da wo be kire wo home care no so ye adwuma se wo fie na peso behwe wo no Tabita se wo ye krado wo ye ready na anika se me won kura se buku ada ye wada bia no free prostate scan no enso ekoso enya asem ketwa na Kumasi ahodwo da ban Sydney Junction eho na be Tabita clinic akra sunwane takurade takwa Tabita se waye krado epe omanfo ahwe wo mu anopa no so ekosi enwumere no nan free juada ekosi fiada Tabita ye adwuma yenko ehnie fe yade enkoda no 0260196219 0260196219 Tabita se menkanjiro se brei na yade enso wo ho ono so ewunura wode ebeka pa adusa herbal se menkanjiro se yade ben na ontumi entu ase emfama hwe maami adusa ne papa adusa wo mo baaye no enye ne kura nye ne na ye beti adusa ni o da bi o efiti 33 di besi ne adusa nda so gina so a onto fam kura afri se adu papa na wodi tu yade ase adusa se yade bibire bia de fruit nwa no ekosi umobra no bra na wontu ase emfa ema se ye koku pa anase bema otumi nyina so ye ugina so kura no nkwamwa no ho emre saa na wo ba menstrual pains no help pa honam ya pa yenko adusa na yenkope adu papa na yenom adusa heba odofo se wunnim adusa pa dia maami adusa ne papa adusa dia na afei ene ebe wo koko aduru wo ne tatahwepa ebetumi asode afiri wo so na Kumasi amazin makro Goy filling station wa bowura ho mazin makro Goy filling station ho na adusa heba enso wo La Paz one Las Palmas no na ben pa ewon kran sunwane New Town woni susu gold no na edi enhwe ni mu yenko PAFA pharmacy Freddy Men Sozons Costa Colina Keba Misty Heba Danny Heba Kumasi yenko peni nupa ne bi ento emfa entu ye yade ase Okashi drug lane so no ubehu adusa heba so enupa no bi ewo pharmacy ene herbal shops ahodo yefre ma me adusa wa homa we so 0500 110 115 0500 110 115
yenkope edusa herbal ni nupa no bi enom obo herbal and medical research center medical culture ahwefo ne atiefo ne matiefo nyina se sa research no hono na eyemakono yema mefe no every say obedoso de afidie ne ohu ba bia yade kro no wo ne wahu adu property a wode beka yade no awe ompewe na apede he obo herbal and medical research center adoato adumawu eno wo adoato adumanu ho ena abi wo herbal and medical research center wodo de herbal betes abadwa so nemsan yade etu ase sa NSC yade etu ase prekese pada immune booster dropper mojawe anemia dropper obo herbal ena de badwa so se ye pebidia ye frɛ wo mo ewa homa we so ne kutu yade ase ewo obo herbal and medical research center 0257472506 0257472506 Obo Herbal and Medical Research Center Kitima Herbal Center Kitima semenka jo se hwe kotofofura wa ba nsuo mu nanso so no aman wa po amantam kura so se dikamfo Kitima na semenka jo sa ne mra ne o semenfa nsa no every say amanfo dodo no a ene wodi woni kire Kitima ho a won sanfa won yade emmafi da biada utu yade ase pa o yade be was infections no kura de enkoho kura Obo Herbal and Medical Research Center ena Kitima ena mekanfo na mede ama Kitima Herbal Center Kitima ye kwa buako Methodist asore no wose wone TK twerebo akodua sukuu no ena edi ehwani mu ye Kitima Herbal Center 0246914717 0246914717 Kitima Herbal Center. Dia den saya no ntumi fa nsuo nye dabi ena ma mi wu a ntumi ko hono gari ma manfo dabi ensakuro ya piase leko ena me kanfo na me dia ma piase leko no se dia manfo asi agye atum no enya asem ketwa kura wo Ghana ha piase leko enubra na yemu ma se tenkom enu ti enu anyansa enu anya duro aye ho ne ho ebia biwom eye piase leko ena me kanfo na me dia man ba bia ye ton sa tunsa pa abo ahodo bia no twetwa bi bobo bi aponto ne abadi to ne ayi onu nyina no eye piase leko ena ye de ekwa akokwa yu Don Peace Ventures ewo oboase ho na ne doduom ubenya ato Food and Drug Authority wo de stamp no su timayam se piase leko ebetumi aton ba bia 0557758431 0557758431 piase leko orofo yenko pa bia ne bi mobobo ye pa bia ne bi ntwitwa ye pa bia ne bi nnom ne mra ye ni na fa ko anamfo abodompem no bia betumi ayo bia wo bia na wodofo meka bia no nye bia ne bia o bia no club bia no bia eno ane club eno ti aponto nya abadi to ne ayiyo ni nyina da wani gi a wo betumi anom club bia owre ho club bia na uni fiedu nwotwe emfo asem ko club bia so saa na oba penfo club bia no so enye ma bia eno ane club kakrede yanim ane ye kurako yanim ten ena ye hwe anya asem ketwa abrahosem en se mami omu etwa fufu afiri netiko afanenum owo me ewiase nkwaye de na ewiase ye ba na deja sabia ku sabia nyado ye koso ye beko na deja kodi ye beko na deja o na chiami tuswe MC Chaka ne wo fa no na asem o kan da so da metrimpa wo se ayi yokura grade wum nanso yemfa mo ehwa na ese ye debo ye na de wasma beda ye yenso na ese ye kan okura asem ede kire wo maame enke bewua jada na mo mfa so mo trimu asempa no so omo na omo manne nkoda no eye omo ena omo nua be mama ena omo se dan omo ma wo mo a etoje wo mo a ye mfa na sa akoye mane
uche mienu akanya den maame mo fa dan na su won kwa ho na kametimi aka ne se ekaba ya mu antua bi ekaba ya mu antua nanso so adedie ba mu na ya dan dia maame mu pese mo pam ne firim senti ameka sa ne se Osei Aboagye amanfo pia japade na magede ama wo mo nanso so krata bai na miko gina so eho ne ma asem yawo tina meti o ma yedin no entu wo mi me de ka betie ma asem dia se de o mo asam kan ye no dia fa kuma se fie no wate efiri so mo kroma bo ko adu so oje be ma ne bo so nanso so oba beja ne nane na gya ho saa na be ma beja ne nane na gya ho no akofam na yire ni kunu ho na ko ma ye honam ba ko nanso so mo ampene saa in one side of the coin se me dane no a ye musa se wo kunu no on koto asase no ana se onu na de ni sika ekosi dan no si asase no so ana no wan fa pipa no skura ma ma kire wo ne dofo ehon no so akoya asem baako anu ti de betumi aya ne se omo prove paper me nhwa de so wo to me prove paper dia na che so kunu wadi waboro kwa bi so mo antimi am prove paper dia ye nyina be kɔ no ro mi akon agye ni bia mankoda no eye tie so mo timi prove paper dia so mo timi prove paper dia na chese kwai be so se de meka no ukunu no wadi waboro na so mo timi amfa paper ma kire dia ye nyina be kɔ no ro na chese de wo ka se ho ye fie asase no na no abam na dance die fu dance abam enti kan wakoma to yam mema me bofo tena kokro no so akoye hwehwemu afa ase no ho so mo timi ma me paper de a yempie ba bi ntena so mo timi am ye paper de a ye nyina ye be kɔ no ro wate ti kan wakoma to yam o mo de paper ba ye nya mo mfa if you come and fa paper ma ye nya japade ni bi ma wo mo kɔ hokora nkoda ho yesa ado nkwa beto asanim ne tena okuma se wate srewa ukunu wo ye fie duni nyamea wo wow hebe bi ode wa beduru eka watua no eho ne abusuasem no ewo so mo kafo no ba na ese ka adare to mo so mo nko na abusuafo na o magye o japade ya asem tima me ko akoma to yem wate ko akoma to yem ye be ko akoye hwehwemu ne dia ko pepa na kira kwan so mo wo pepa dia fine o mai pepa eho ne betumi hu kwan be fa so e beto aso wate ko akoma to yem ya de na nso makoni 0551931931 0551931931 0548 931 0548 931 hello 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 0554931931 0554931931 0548931931 hello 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 hello
Omujina so. Hello? That's a good evening. My Joe so katachi baby a free udi. Nakasesa tunsu. The same crisis of. Yetio. The can say the mutu ba me for no. Wonti na memo dia. Senka omasa sase ne abusia dia ka ba haka tetu abuda no ma for masa so. Because the kaba o mo ntia dia. Eni kwa so kudi ho ade ka be kudi no ma for masa so. No okay. Hello. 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 Baby, I'm free. Yay. I'm going to call a lie. You can clear home. That's a demon. Over. I know that when you are at the chapter, so now I'm in the young. So I need them about a specialty cover, even for a city. You can't say in presence of that. It's a bit of a almost like a pageant. But when you cannot catch it, what do you so the government can jump. We need to measure a measure them because our room is so benefit me and pay something of our blue. And I remember person to the Canada, Kotoa, walk a crack, the water crack, anybody, and I don't expect this. This is what I'm doing. It's all over. The money is there for no. When you make it, I'm going to have a different that's it. Okay. Hello. Hello. Hello, Timeka. Hello, Timeka. Oh, hello. Hello. What Timeka? Good evening. My Joso Katachi, baby, a free with the Yanko Breno. Hello. Meet you. Yes. Hello. Hello. I'm thinking of person yes. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Hello. Hello. Hello, what you make? I am Marjorie. Marjorie, so Bruma, me yentio. Hello. Yentio, Papa. Me got so. I don't know what to do. I'm for no grandson. Your family is supple. You know, I don't see. Any abana or to a lot in a road. Your father, some grandson, now, Plano Chair. The chapel of Father and Plano Walker. It's a quantity of Mono, any situation. The light there, some other there, and also spending in Ireland. What's mentioning you? Any about it and planning a Busiana, Plano. No, okay, you are banning free name Cordano and near Busiano and Fan Faso, and also Yasen for hello. Hello, baby, I'm free with me. Hello, baby, I'm free with me. The cannot be expected to. Yet you, Katachi. Hello? Penny yet you. Asem we ya kana fidie so aka. So frɛ na wadum TV no lower the set no. Low volume na ne adi nkomo. Ya ka asem we ya nipa ho adwuma ya de ba o. Hello? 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 Baby, I'm free with the mommy. Hello? Meet you, Wabapa. Mega show, some punk commonly. Where you Asem Mpe Nipa, mammy?
Okay. We are Asem Mpe Nipa. Okay. Hello. Yeah, for friends here. Technicians, for producers, and for orientation. My name is Osei Pekeno. Hello. Yentio. Ebayam homano. Hello. Yeah, hello. Baby, I'm free with the Kadachi Yentio. What I'm going to say, we gradually take the idea down at the Yaw Osei Aboagye. I Asem Abrotia. Omo fry and say mother woman mo fra eya na mo TV volume na say radio set volume no na wadwom no de ama na kofom yes akodina TV na wo kasa say yes na yedwumade no so mo hange no wo kwan bi so nti yesra mo aye no mo na ye adwuma ya na mo aye ni sa e de ama ye na ofoso be ma ye na yetiefo ne ahwefo nyina ase ne nkan cho say opese ne Asem Mpe Nipa fo twetwe nkomo ha wa ma ne de ha wo bia wa ablabom kwase abuo ana se bia wo bi e de won se hyebo ase no wo de ba ase no me betwetwa de agye wo ama wakoma timi ato yem yema no ye 0243 585878 0243 58 another 58 78 Anasa 0452 095593 0452 095593 Memi enu bi abefre bia no ye beje oso ne yape wasema no mesi bread ya ma ye for happy birthday and come inspector Constance Aboagye Dakwa where police ni was Central Police Station Central Commander wo na oye ejuma or communication unit wo a sister from another mother, a very good friend of mine. It's your birthday radin ko so ensure Sister Constance no man kwatenti anwoden ene apomodi wo ma ne bambo ne kese e fama no ani jenwi opeye wa bra oma de wo hia nyina no wonsa etumi aka. I love you so much big sis erade ensure opi doctor na say yewura hianyo asante mantama se prosini Yaw ye kasama for the post commander no ne hokani no erade nya okese pa ya for happy birthday nsoma owusu justice enkwanta bisa Isaac yankase producer chief executive producer ne second born eno it's your birthday justice o papa so odo papa paye nya me pa no Australia ma worade ma onyansa ene nimdie hunu mu yesi ase what's me the Bob Brad Yako and Quatenti and what any upon the womb and Australia ma was so near Busiani and I queer sister and near Busiani and I say Omodo I would dapa. The old church warrior at there Beatrice, Mrs. Navas and no way are for Memna Ufre, Uko school working US level 100 and I also war way for one casa ura, Yera Navas and chain. Oso ahema odo papa yes amenhia wanko beye denie wachre no odo eno nti de obestre de apoba se yadom ede ama wone wa wodan ni se ne nkwatenti ahoden ene apomuden wom ne no osre ama wo erade enyo ema yokodro honhom se be ya awade no ebeso twan se jama mo odo no so etintim ewomo erade ma abrabom ne panyina bi na wade hiade ya oboso mpa nyina no onfa enom systematic press yenua be ma ye ni dijuma Sompa TV Sompa FM Kranza ono so se o ma happy birthday onyankopon enhira opi ofoso be ma yenko na yenhwe na dwumade nkan na akwani asaso obi biada wo bo aye Sompa Asem Mpe Nipa ne Tuesday edition ye de ba na wi ye beda aspa pa ne so de akoye de apostle continuation
Church International Stephen Odro ono ne senior pastor ono ne di nyame asem emu hwampa e de bre Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yakra mo ye ko long time